yie ma wo deɛ a, bra bɛpie mu wɔ Kumasi, Ahima Kɔkɔbi 18. Ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Pakyɛw pii tie ne tie ne yie. Da biara meka, ahobanbɔ papa ɛyɛ kyɛn ayaresa ɛɛ ankorɛ mmienu. Deɛ nti a yɛka saa ne sɛ, ɛnɛ hwɛ kwan a abayifoɔ de nnipa dasani ɛrefa so. Woadwene sɛ, ah, abrabɔ deɛ merebɔ, m'adwumasɛm, mereyɛ ne yie, nanso kaprɛ ntumi ntɔ me nsam. Barima a me ne no te, ɔbaa a me ne no te, meresom no yie, nanso ɔnhu koraa mpo sɛ sɛbi o, sɛbi ɛnyɛ adɔ, ɔne ɔbaa mpo na ɛte. Ɛno nti India spiritual doctor ka kyerɛ wo sɛ, mɛntena ase. Yɛtuu kwan kɔɔ India man mu no, kɔgyee suahunu ne nteteeɛ de aba Ghana mu a yɛde reboa adɔfoɔ ne atiefoɔ a ɛretie. Nti sɛ wote hɔ na wo ba na ɔntumi nkasa, ɔntumi nante, aduru saa deɛ yɛse ɛyɛ ɛyɛ fam, yɛse ɛyɛ nsuo ba, yɛse ɔyɛ hwan hwan, aborɔfo se autism. Mepakyɛ mu biaɛ deɛ ntee w'asɛm. Wode ansɛ fa bra bɛpiem India spiritual doctor asoɛ a ɛwɔ Kumase Ahima Kɔkɔben 18. Ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada ne yɛtena ase. Anokwasɛm ne sɛ, sɛ ɛyɛ dua na obi abɔ wo, ɛyɛ adutoɔ anaa ɛyɛ agbalagba anaasɛ ɛyɛ tube, nsuo bɛn na ɔde bɔ wo dua? Ɛyɛ apɛɛpɛ, akɔnɔɔdi, ɛyɛ bɔkyerewa anaasɛ nimdoko anaasɛ ɔde tongo, bongo, anaa ɔde akukula na ɛbɔ wo dua anaa ɔde bɔro anaa ɔde nsuo bɛn na ɛbɔ wo dua? India spiritual doctor sɛ woba a yɛne wo bɛtena ase na nea ɛwom biara ne ayɛ ne adi ama wo ɛsiane sɛ nnipa te ase a nnipa nsɛe anaasɛ nnipa wɔ hɔ nti na sɛdeɛ ɛso sɛ bɛnya ado mmoa wɔ hɔ na Otumfoɔ Nyankopɔn na ɛde fa nnipa so ma no de boa ne yɔnko nnipa. Ɛno nti nea yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ ebia na wo agudeɛ bi wɔ wo fie, wo maame anaasɛ wo wɔfa bi wosom no yie na wosom no yie na wo sɛ ah me ba yi sɛ wasi asom me yie deɛ menni hwee de ma no ɔwɔ sɛ mede agyapadeɛ de kyɛ no na mmom mmerɛ no so sɛ ɔwɔ sɛ nka ɔde maa no wantumi ne wanhyia ɛna ɔgyaa hɔ kɔɔeɛ. Ɛno nti da biara ɔbɛda a ɔbɛsɔre no wabɛkyerɛ wo sɛ agudeɛ hyɛ ha, sika hyɛ ha, agudeɛ hyɛ ha. Woayɛ ayɛ ayɛ a wo nsa ntumi nka. Nea India dɔkta ɛka kyerɛ wo nyinaa yɛ fua yɛ baako pɛ sɛ bra ne yɛne wo ntena ase. Sika kɔɔ no wɔ hɔ nko ara deɛ a yɛbɛyi ne yɛde ama na abusua no adi na faahodi atumi aba. Obi wɔ hɔ nso a wɔabɔ mmɔden atumi atu adeɛ no de aba fie na mmom adeɛ no ntumi wɔn ntumi nhyira so. Wɔpɛ obi ama no ahyira so ama abusua no a woba India dɔkta wɔ Kumasi Ahema Kɔkɔben 8 ma Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma yɛbɛhyira so de ama wo na biribiara ayɛ pɛpɛpɛpɛ de ama wo. Nea yɛka kyerɛ wo nie, wowɔ ɛba wɔ hɔ anaa nua? Abusuafoɔ yɛma obi biara akyɛw saa so obi biara akɔ aba. Aha ɛyɛ Kumawood Television. Wohwɛ ɔbrɛ no a nɔnso aba pa ho sema mmiɛnsa ɛwɔ fie ha. Ɛnɛ ɛyɛ efiada, ɛduru fiada si deɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ time with India spiritual doctor. Anwummere nso ɔbɔ adeɛ de yɛn nkwa akyɛ yɛn, yɛasan so asi nkonnwa yɛba bɛdi nkɔmmɔ. Na India spiritual doctor ɛnɛ ɛna ɛyɛ ɛda a ɛdi kan a wo ne yɛn adi ahyia. Mepakyɛw, ɛba no sunsumsɛm paa deɛ a, na kyerɛ sɛ woyi India firi mu a ɛnyɛ yie, na kyerɛ sɛ wankasa no na ɔnante a wanante no na wonkɔ baabiara. Nti yɛka susunsɛm deɛ a, na sɛ India spiritual doctor papa no ɔdi mu akɔtene papapapapapapa. Na sɛdeɛ daanda nya dodoɔ no ara di ne ho adanseɛ no, na kyerɛ sɛ ɛboro adwen ne nteaseɛ so. Anwummerɛ yi yɛbɛdi nkɔmmɔ na India spiritual doctor n'akyira kwan wɔ Kumase Ahenema Kɔkɔben 18 mu. Woduru 18 mu a wo nsa nifa so signboard si hɔ a nnipa nsa da mfifiri awia da mu. Ɛhɔ na India Special Doctor wɔ a ɔrebɔ adwumaden de aboa Ghana man, Kumase ne Asanteman nyinaa. Ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memeneda na Kwasiada na ɔdi ne dwuma wɔ n'asoɛeɛ. Anɔpa nnɔnson de kɔsi anwummerɛ nnɔnnan. Ɛho asɛm ɛno no hyɛ no so paa ɛma me. Yɛkasa yi ara yi, wohwɛ yɛ screen ase a, ne numbers no gu hɔ. Fa mu biara na fa to hɔ. Di nkɔmmɔ wie a, na afei woafrɛ papa no na wohaw no sɛ ɛsi tie biara na woato wo bo ase akyekyerɛ mu de akyerɛ no na wo ne no adi ho nkɔmmɔ na afei wo nso atu anammɔn akɔ akɔpie mu hɔ na wohaw no wapɛ ano pɛsiberɛ de ama wo. Nti saa berɛ yi deɛ India spiritual doctor wɔ dadua mu ha, ɛnkyɛ mɛkɔ ne nkyɛn akɔma no akwaaba. Na ansa na no, metwa me ho kakra aba. Na meba a, makɔ India spiritual doctor nkyɛn na makɔma no akwaaba. Dwumadie yi, me a medi ho kyia me, yɛfrɛ me Bakayoko, me Nyankopɔn ne so. Twɛn me, metwa me ho aba, menkɔ baabiara. Mɛsa aba sisi a yɛdi nkɔmmɔ. Yoo anuanom adɔfoɔ ɛyɛ mo somfo India spiritual doctor na mo te ne nka yi bɛ mfie bebree mmerɛ bebree na dodoɔ no ate me nka na adeɛ baako a na ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ nipa bebree oh nnɛ mɛkɔ kyena mɛkɔ nnɛ mɛkɔ nnɛ kyena mɛkɔ ofie abayifoɔ na ɛdaadaa no nti wontumi mma ɛno nti na ama abrabɔ no ayɛ pii so de ama wo ɛno nti yɛka kyerɛ wo sɛ India spiritual yɛ doctor yɛ papa bi a watu kwan akɔ India man mu Wakɔgye suahunu ne nteteɛ de aba abɛpue mu Kumase Ahema Kɔkɔbe 18. Ɛredi dwumadie sononko de boa nnipa bi a ɛbɛba yɛn nkyɛn. Ɛyɛ ɛda a ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Nti nea yɛka kyerɛ wo ne sɛ, w'ahobanbɔsɛm nkɔ yie. Yɛka w'adwumasɛm, w'awaresɛm, nneɛma ayɛ basaa de ama wo ma wonhu nea wonyɛ abrabɔ no. Ayɛ wo sɛ nom aduro no wu, ayɛ wo sɛ pɛ baabi na fa. Atuo ntumi ntwa. Nea India spiritual doctor ɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ, Wo deɛ woakyinkyin, woanante, na nneɛma ntumi nkɔ yie mma wo deɛ a, bra bɛpue mu wɔ Kumasi, Ahima Kɔkɔbe 18. Ɛda a ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Pakyɛw pii tie ne tie no yie. Da biara meka, ahobanbɔ papa ɛyɛ kyɛn ayaresa ɛɛ ankorɛ mmienu. Deɛ nti a yɛka saa ne sɛ, ɛnɛ hwɛ kwan a abayifoɔ de nnipa dasani ɛɛfa so. Woadwene sɛ, ah, abrabɔ deɛ meebɔ, m'adwumasɛm, meeyɛ no yie, nanso kaprɛ ntumi ntɔ me nsam. Bɛrima a me ne no te, ɔbaa a me ne no te, meesom no yie, nanso ɔnhu koraa mpo sɛ sɛbi o, sɛbi ɛnyɛ ado, ɔne ɔbaa mpo na ɛte. Ɛno nti India spiritual doctor ka kyerɛ wo sɛ mɛntena ase. Yɛtuu kwan kɔɔ India man mu no, kɔgyee suahunu ne nteteeɛ de aba Ghana mu a yɛde reboa adɔfoɔ ne atiefoɔ a ɛretie. Nti sɛ wote hɔ na wowɔ ba na ɔntumi nkasa, ɔntumi nante, aduru saa deɛ yɛse ɛyɛ ɛyɛ fam, yɛse ɛyɛ nsuo ba, yɛse ɔyɛ hwan hwan, aborɔfo se autism. Mepakyɛ mu biaɛ deɛ ntee w'asɛm. Wode ansɛ fa bra bɛpiem India spiritual doctor asoɛ a ɛwɔ Kumase Ahima Kɔkɔben 18. Ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada ne yɛtena ase. Anokwasɛm ne sɛ, sɛ ɛyɛ dua na obi abɔ wo, ɛyɛ adutoɔ anaa ɛyɛ agbalagba anaasɛ ɛyɛ tube, nsuo bɛn na ɔde bɔ wo dua? Ɛyɛ apɛɛpɛ, akɔnɔɔdi, ɛyɛ bɔkyerewa anaasɛ nundoko anaasɛ ɔde tongo, bongo, anaa ɔde akukula na ɛbɔ wo dua anaa ɔde bɔro anaa ɔde nsuo bɛn na ɛbɔ wo dua? India spiritual doctor sɛ woba a yɛne wo bɛtena ase na nea ɛwom biara ne ayɛ ne adi ama esiane sɛ nnipa te ase a, nnipa nsɛe, anaasɛ nnipa wɔ hɔ nti na sɛdeɛ ɛso sɛ bɛanya ado mmoa wɔ hɔ, na Otumfoɔ Nyankopɔn na ɛde fa nnipa so ma no de boa ne yɔnko nnipa. Ɛno nti nea yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ, ebia na wo agudeɛ bi wɔ fie, wo maame anaasɛ wo wɔfa bi, wosom no yie, na wosom no yie na wo sɛ, ah, me ba yi sɛ wasi asom me yie deɛ, menni hwee de ma no, ɔwɔ sɛ mede agyapadeɛ yi de kyɛ no. Na mmom mmerɛ no soo sɛ ɔwɔ sɛ nka ɔde maa no, wantumi ne wo anhyia, ɛna ɔgyaa wo kɔɔeɛ. Ɛno nti da biara wobɛda a wobɛsɔre na wabɛkyerɛ wo sɛ agudeɛ hyɛ ha, sika hyɛ ha, agudeɛ hyɛ ha. Woayɛ ayɛ ayɛ a wo nsa ntumi nka a, deɛ India dɔkta reka kyerɛ wo nyinaa yɛ fua yɛ baako pɛ sɛ bra ne yɛne wo ntena ase. Sika kɔɔ no wɔ hɔ nko ara deɛ a, yɛbɛyi ne yɛde ama na abusua no adi na faahodi atumi aba. Obi wɔ hɔ nso a wɔabɔ mmɔden atumi atu adeɛ no de aba fie na mmom adeɛ no ntumi, wɔntumi nhyira so. Wɔpɛ obi ama no ahyira so ama abusua no a, woba India dɔkta wɔ Kumasi, Ahema Kɔkɔben 18 a, Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma, yɛbɛhyira so de ama wo na biribiara ayɛ pɛpɛɛpɛ de ama wo. Nea yɛka kyerɛ wo nie, wowɔ ɛba wɔ hɔ anaa nua anaa abusua anaa adɔfo bi wɔ hɔ, adeɛ a yɛfrɛ no sɛ korɔno fitaa a gye sɛ woamfa anto hɔ. Akwadaa, wo ba anaa wɔfa ase nti, adeɛ kye a wonam assembly man so, wonam committee chairman so, wonam sɔfo so, wonam ahemfo so ɛrepa kyɛw sɛ da biara akwadaa no kɔfa asɛm de brɛ wo. India doctor se brɛ, ebia na ɛnyɛ n'ani, nyɛ ɔno a. Na awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ, Saa mmɔfra no a wɔyɛ tunturuntu anaasɛ tintirinti no, woka sɛ wɔmmrɛ India dɔkta nkyɛn a, wontumi mma. Na mmom nea deɛ ehia ne sɛ n'atare a wahyɛ a ɔnsiiɛ. Ɔwura bɛpue mu, Otumfoɔ Nyankopɔn bɛfa yɛn so na biribiara ayɛ bɔkɔɔ de ama wo. Wowɔ ba wɔ hɔ, wɔfa asen wɔ sɛdeɛ meka no, na sɛ nsanom paa, nsanom, oh, woboa. Ɔnom nsuo koraa na wɔboro dea. India dɔkta se, mɛnha wo ho, mɛmfa nkɔkyinkyini, mɛmfa nkɔnante baabiara. Bra India dɔkta asoɛe wɔ Kumase, Ahema Kɔkɔben akyi. Ɛda Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Ɛda mbɔ, akasakasa, anaasɛ kuro bi na atu wo dɔfo bi aku. Mfeɛ bebree, moayaayaayaya sɛ kuro no abayifoɔ twitwa so nam, abayifoɔ de yɛ kanea, abayifoɔ de, wodeɛ nea abayifoɔ de yɛ biara no, ɛma no ɛnha ho. Nea ɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ wodeɛ bra bɛpiam India Spiritual Doctor asoɛe a ɛwɔ Kumasi, Ahema Kɔkɔben 18. Yɛ Odu Aisah say love me alone. Wo ne ɔbaa na ɛte hɔ, wo ne bɛrima na ɛte hɔ, wode no asua adwuma, wode no akɔ sukuu, na ayɛ nea ɔwɔ sɛ ɔpɛ bi. Ɔbaa no sɛ wonyɛ ne size, ɔsɛ wonyɛ ne ti pɛn deɛ a, India spiritual doctor asɛm a ɔka kyerɛ wo ne sɛ, wo deɛ mɛma no nhaw. Yɛwɔ Kumasi, Ahema Kɔkɔben 18. Ɛda a ɛyɛ Awada, Fiada, Memenda ne Kwasiada na ɛdi dwuma. Mepaakyɛw mese. Abusuafoɔ, mesan so mo biribiara akɔ aba bio. Meka kyerɛ wo sɛ yɛtwa yɛn ho aba. Yɛaba yi na India spiritual doctor ntɛntɛm so mɛkɔ ne nkyɛn na wakɔma no akɔ aba na afei ɛnɛ nkɔmmɔtwetwe no yɛde afiri aseɛ India. Papa. Emu adwo mu akɔ aba. Ya me deɛ na ho te sɛ. Nyankopɔn ne so. Ɛda Nyame ase. Na efie bɔkɔ deɛ. Nyame adom no mpaebɔ. Oh, na enyuma ewiem te sɛ. Ɛɛ baka yɛbɛka sɛ ewiem yɛ fine paa. San sɛ nye nipa nyina na ɛnyɛ ne se. Saa na obi da gyi a ɛpɛgyapɛgya na ahwɛ wiem. Yɛpa kyɛ so mesrɛ no matere baako koko na nye fufuo. Yɛdaadaa no. Mu na sɛ Nyankopɔn adom yɛ sɛ meyɛtumi anante aba bɛduru ne yɛyɛ program deɛ a. Na ɛsɛ aseda nkutoo na ɛne deɛ. Aseda. Sudanka ɔbɔ adeɛ, Sudanka ɔbɔ adeɛ. India ɛne Efiada yɛatena ase na ɛsɛ nkɔmɔ nko a deɛ yɛnim ahintasɛm na obi bie so de akyerɛ yɛn na yɛada yɛn ho so. Deɛ ɛyɛ ɔhaw nso so a wɔbɛbɔ soɔ no, na akyire no yɛsɛ tu anam aba na ɔbɔ adeɛ afa wo so, wɔatwitwa aboa nipa na wada ama. Yɛpɛ sɛ yɛte yɛn ho ase sɛ ɔbɔ adeɛ nyansa mu no, ɔbɔ nipa, bɔ wiase nneɛma nyinaa no, titiriw nipa, ɔbɔ yadeɛ de bata yɛn ho. Maka meda ase pii. Nyankopɔn bɔɔ yareɛ bata nipa ho. Obi bɛka sɛ, "Ah, dɔkta, asɛm a wɔka yi ɛnyɛ nokorɛ." Ɛyɛ nokorɛ. Sɛ wohwɛ mu a, Nyankopɔn hunu ne saa na ɔbɔɔ haban a mmerɛ saa ba a yɛde bɛyɛ dɛ ɛbɛsa yɛn ho yare. Nti ɛma no bɔɔ haban ahodoɔ bebree. Na haban, menim sɛ Kwasi Buroni wɔ the number of leaves anaasɛ herbs a ɛwɔ wiase. Daabi, wobisa ne number no a, wonya san sɛ adeɛ kye adeɛ sɛn bia no, foforɔ san ɛbɛka ho. Ɛnti Nyankopɔn ka kyerɛ, ɔka sɛ mo ne edua n'aba no so ɔte ase na momfa ne nhini ɛne ne mena ɛne ne dunsin ɛmfa nsa yare, ɛsiane sɛ adua no a modi no, ɛnoa so akɔkɔyɛ problem de ama mo, na ɛba saa no, moafa wei na mode ayɛ aduro. Ɛno nti Nyankopɔn ɛbɔ yadeɛ ɛbata nipa, na ɔbɔ yadeɛ bata nipa na ɔkyɛn kwan a yɛmfa so yɛbɛtumi ade yɛn ho afiri saa yadeɛ no. Na ɛyɛ ne nsa nko a anaasɛ bi foforɔ ɛbata akyiri? Ne etie nie, ɔhu sɛ tɛm Nyankopɔn bɔ no adeɛ na bɔnsam so nso hyɛ baabi bɔ ne deɛ. Ɛno nti mpere pii no, sɛ yareɛ no deɛ ba a, ebi a nka akɔ dɔkta a ɔkyɛke wo baako mmienu a, na nka dɔkta ehu yare korɔ baakwadwo. Wobɛgye adi sɛ nipa bebree a ɛrehwɛ yi tie, obi tumi kɔ hospital mako mako bɛyɛ sɛ 10, dɔkta biara kyɛke wɔ asɛm a ɔbɛka. Ɛno nti me ana yɛaso yɛ hɔ, yɛne gyidie wɔ machine. Na nea tie nie, Nyankopɔn ɛbɔ ahaban de maa yɛn no, ahaban no yɛkɔte a yɛnte ne saa kwa sɛ wohwɛ honhom afam ayare ahodoɔ no a, ebia nsunsuasoɔ te sɛ malaria fever ɛba a, wɔn mu bɛto honam yɛ bohoo anaa honam yɛ mmerɛ, wapɔ no wabɔ so nyinaa bɛyɛ mmerɛ. Wo sɛ fever ne malaria mo symptoms no, nti ahyɛ sɛ wahwɛ wadwene bɛyɛ sɛ wɔn mu nso so nyɛ wo dɛ, w'ani bɛha asɛ wohu ahu saa na ɛbɛyɛ. Nti ɛba sɛ wadwene sɛ wobɛtɔ malaria duro ano, wobɛtɔ bɛnom no, adeɛ kye a na ɛyɛ adeɛ kye a na asan aba. Ɛhɔ na wadwene ɛɛba so sɛ twerɛ sɛ na ɔmo ate asɛ sɛ ne honam ne mogya ɛna ɛnya ne mu yɛ ne wiem asum mu atumfoɔ akabrɛkyerefoɔ na ayɛ dɛ ɛnya. Nti Nyankopɔn ɛɛbɔ nnuro pa ɛde ma na bɔnsam so ɛwɔ baabi nso bɔ n'ade foforɔ. Nti ɛbɛsena na bɔnsam de ne ho agyim ɔho. Nti sɛ bɔnsam de ne ho gyim a, ɛna ɛba sɛ wokɔ hospital, wo sɛ wokɔ hospital ɛnkɔ yɛ yareɛ baako. Sɛ wokɔ Doctor A ɛna A bi a ɛɛ ɛɛ typhoid yi ne ho adi a, wobɛkɔ hospital B na ɛhɔ no wokɔɛ no na A bi a pneumonia na akɔyi ne ho adi. Wobɛkɔ C na afei deɛ ɛno no ɛnkɔyi ne ho adi na pressure na akɔ ɛho. Kyɛ sɛ ne nyinaa biara na ɛbɛyi ne ho adi. Ɛno nti ɛna ɔsi yɛn fa saa ahaban ne sa yare, na yare biara wɔ ahaban a ɛsa. Na oyi ɛno to nkyɛn a, yɛ obi wɔ hɔ nso a atwerɛ wodum sɛ ɛyɛ pure spiritual. Ɛno nyɛ Nyame yare a ɔde ama wɔ. Ebi a yare bi wɔ hɔ, akɔdi aduane bi ɛna de yare no brɛ wɔ, wobɔ akɔyɛ adwumaden bi anaa biribi bɔɔ anaa wote hweeɛ anaa akɔnya accident. Wo sɛ Kwadwo, wonya accident ne saa nneɛma no nyinaa, ɛyɛ normal yareɛ. Obi wɔ so ɔtumi hyɛ da kɔ aduro so ɛkɔkɔtɔ yareɛ na ɔde ama wo. Na ne nyinaa ma di kan ka sɛ ne nyinaa symptoms no ɛde sɛ malaria fever ahyɛseɛ no. Nti wɔn sɛ wɔbɛyɛ ase, ah, mi de mi yare yi deɛ, ma ko ako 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 ma nante anante anante nkɔ. Nti ɛkɔba sɛ nyɛ obi na ɛbɛka kyerɛ sɛ esunsum mu yareɛ. Nea ɔsɔ ho sɛ ampa ɛyɛ sunsum yɛ, nti ɔsɔ ɔpɛ sunsum nipa te sɛ India doctor na wakɔ ne nkyɛn ne ayɛ ho adwuma ama wo. Na mpere pii no, dodoɔ naa taa yɛ duabɔ ne adutoɔ. Ɔho woyi 80% a, ayɛ sɛ deɛ ɔtwe num a, 85% no, dodoɔ naa yɛ sunsum yare a yɛtɔ ɛde ma wɔn. Sɛ owura Kwadwo ɔho sɛ ebi awɔ sika ɔbɔ ɔho mɔden ade na wɔpɛ yare bi fɛ nwura ebiem. Obi wɔ no obi twe ma nso ɛne na ɔmpɛ yareɛ fa nnura no. Obi wɔ so adwuma mu posu posu yɛ ɛbɛn wate ne huhu underground sɛ, ah, pastor si Mr B next yi no adwuma mu no, ɔne ɛde adwuma no bɛhyɛ ne nsa, na Mr C deɛ ɔnya deɛ ɔmmɔ ne ho mmɔden koraa, ɔma workers no koraa mfili de workers no akɔmplam na akɔkɔdura mpanimfoɔ anim ama yɛnya nteɛ sɛ papa wɔ ɔna ɛbɛba this time. Eti sɛ baako no so te a, otumi de kɔ baabi kɔkɔ gye yareɛ to so na ada fie. Ɛno nti nkurɔfoɔ bebree wɔ hɔ a wɔn yareɛ no ankasa ankasa kɔdwo. Wɔn sɛ wɔnte yareɛ no ase da. Na ɛyɛ te sɛ nea ɛkɔ no ara ɔn. Yɛ nkurɔfoɔ bebree wɔ hɔ a yareɛ no a wɔn no so no kɔdwo ɛyɛ te sɛ nea ɛkɔ no ara na waso daeɛ. Wɔbɛso daeɛ ne wɔredidi. Eti tiri ne afei yareɛ no mu asa yɛ dendenden. Nti kɔdwo wei obi na ɛbɛka kyerɛ sɛ sunsum yareɛ ana. Obi wɔ sɛ ɔkɔ hospital no doctor diagnose no sɛ ɛyare wɔ yɛ ampa. Wama no duro ne ho atɔ no. Ɛkyɛɛ kɔ yɛ one month. 2 weeks na yare no san aba na asan aba akyɛn fɛs no nipa no akɔ akɔmia nti yareɛ no Nyankopɔn deɛ sɛ mede kaka sɛ yɛwɔ fever ne malaria sɛ bia ntontom na awe o, fine, ɛyɛ normal. Obi bi a ɔte kamruko nya ka nkwanhyia anaa onya nkwanhyia ɔte hwee, ɛyɛ normal. Anaa biribi ebu abɔ no, ɛyɛ normal. Anaa ne ti kɔbɔ baabi anaa biribi atwa ne ho ama ekuro kakra aba, ɛyɛ normal. Ɛna ɔde topa egu mu anansa na ekuro no awu. Na Kwadwo mi ka sɛ ɛyɛ te sɛ ntate akyirikyiri ɛna ɔpae no ɔpae no ana ɛyɛ te sɛ kuro asɛ agorɔ asɛ asɛmpa mfie 2 mfie 2 afei de kuro na kakrakaa ɛtene nsuo. Ɔno akora sɛbi kafro o, ɛɛ ɔno akora ɔkɔ wɔn maame bi ɔbaa nkyɛn ɔsɛ, "Doctor, me nan kuro nti me kunu more than 4 years ɔne me nnaada." Ɔsɛ me ho yɛ ne nya scent wɔ me ho. Yes, ɛnu tí emu sɛ ɛho sɛ ɛnyɛ normal kuro na nka Kwadwo yɛ kɔ afuma sika twitwa bebrebe a yɛn nam na sɛ nkɛ nan atete. Nti ɛba sɛ no sɛ no wei deɛ ɛnyɛ yareɛ ankasa ankasa ne mu, ɛyɛ yareɛ a biribi yɛ dɛ ɛwɔ akyire. India yɛwɔ yadeɛ akɛseɛ akɛseɛ wɔ wiase ne mu nketewa a dandan nyinaa ɛtaa tɔ nipa so ɛde ɔhaw ɛba. Na yɛhwɛ ne sɛ deɛ woka yi, sɛ obi bɛtumi ayɛ saa ama saa yadeɛ no abɛtɔ obi so so deɛ a, yade ko dɛ ɛbɛba no ɛyɛ tumi bi ɛdin anaasɛ sɛ Kɔyɔ ne tie ne last meka na sɛ saa yarewa no nyinaa no abayifo tɔn wɔn dwaman so. Wɔn sɛ yɛmfa ɛnɛ yɛ dabɛn, ɛnɛ yɛ Friday, yɛmfa kuro bi te sɛ ɛɛ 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 yɛmfa kuro bi te sɛ mɛde Kofi Juma kurom de bɛ example, Kofi Ase, Kofi Mampɔn, Kofi Ase. Ɛnɛ yɛ Fiada ti sɛ fa sɛ ɔkɔ Kofi Ase dwom ɛnɛ anaa akɔ baabi ani dwom ɛnɛ anaa akɔ amanten dwom ɛnɛ anaa baabi edi wɔ dwa esie de bia ɛnɛ ɔkɔ dwama nso a, yɛ ɔno ɔtɔn rɔba mpaboa, mpaboa koraa na yɛ tɔn no, yɛ ɔno ɔtɔn rɔba mpaboa, yɛ ɔno ɔtɔn shoe ankasa, yɛ ɔno ɔtɔn slippers, yɛ ɔno ɔtɔn chow chow, ɛne ɔ ɔtɔn baako ɛ tie tie mpaboa no bi no ɔno nso tɔn. Wɔn sɛ mpaboa baako yɛ onipa ahorow bɛyɛ nsia, obi a ɔne ɔtɔn eti tipae no so ɛne ɛwɔ mu asoro bɛn yɛ ɔmo tipae ka bɔ ɔtumi sɛ mi ti na ɛpam dɛ fa ne dwam sɛ kim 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 kim. Obi wɔ sɛ ɔsɛ etumi dwam na yeyere mi kɔn akyi. Obi wɔ sɛ etumi dwa ne sa na esi ɔn na ɔkora akyi no ɛso etipae baako na nso ɛwɔ bebree. Ɛno ti sɛ ɔkɔ edwama nso a efun kɔ dwama nso na ɔmo akɔtɔ ɔkɔ a sɛnea ɔkɔ Kumasi dwuma amanfoɔ pae buroni waguo baako 1 cedi, buroni waguo baako 1 cedi na ɔnso gyina mi na ɔnso pae ne deɛ ɛɛ ɔsɛ ɛɛ ɛɛ ebi a ɛɛ rɔb anaasɛ rɔb no wɔ mmiɛnsa 5 cedis. Wobɛkɔ anim kakra na ɔnso pae rɔba mpaboa wɔ mmienu 2 cedis. Eti na wakɔ akɔpɛ rɔba mpaboa na akɔ akɔtɔ rɔba mpaboa nti ɔno nso ɔkɔ no sɛ, ah, asɛm esi a ɔpɛ sɛ ɔha mi wɔ adwuma mi, maame kɔtɔ akomayareɛ nto no so. Asɛm esi a ɔpɛ sɛ ɔha mi adwuma mi, maame kɔtɔ sisie yareɛ mfa nto no so. Nti ɔno nko ara baabi a ɔbɛte sɛ hɔ sisie expert no ɔkɔ koraa no na ne sisi yareɛ no ayɛ den. Wɔbɔ nso tumi sɛ, ah, asɛm asi mahu sɛ gea mepɛ no nso pɛ gea no bi, maame kɔtɔ kɔte wie ma no kɔte wie nyinaa yɛtɔ. Nti wɔbɛ kɔtɔ adeɛ no, ɔkɔtɔ adeɛ no a na wayɛ ho adeɛ, wɔyɛ ho adeɛ bɛ sɛ, ah, ɔbɛrima no ankasa tumi de bɔ adwuma. Afei de prɛko pɛ bɛrima no ntumi bɔ adwuma bi ɛno asɛ na ɔbaa no wagye ne funu nsɛm. Ti saa yarewa no nyinaa yɛkɔ dwa ma nso anaa yɛkɔ baabi kɔ kɔtɔ. Minim obi a ɔmo a mo tie mi yɛ adansefoɔ ɔho. Minim obi a ɔno obi pere ɛwɔ asɔre o n sɛ ne ɔno kwan nim sɛ asɛ sɛ mmakuo nipa ɔba sɛ mmakuo bibi sa every 4 years or 3 years bi ɔmo to aba. Minim da na ne yɔnko no no te so no ɛmpɛ sɛ maame no ɔba foforɔ ne no bɛpere no wone no ɛ ɔkɔtoo saa maame no aduro nti ɔsɔ ada asɔre anɔpa. Kwadwo wo sɛ nipa bi a woda sɔre a wotwe mu saa na ɛsɛ woayɛ fine ho asisi ho so. Maame nso wɔtwe no mu saa na ɔgye kekra nti ɔno sɛ ɔne mu na atoto nti wayɛ firi. Ah, afɔ ti si abɔse ɔtu ɔsɛ, ah, doctor, asɛ me mu ayɛ duduudu. Ɛhɔ a na mekɔ fam na meyɛ fast metena mpa no so prɛko pɛ. Mema no meso mma meso ne hospital mfie 6 na maame na sɛ wurawura ɔne ɛsɛ pɛ osuna ma no. Obi nso yɛ sɛ ɔne bɛ contest na wasan ato no adu. Ɛno deɛ ɛnyɛ normal yare o, ɛyɛ aduro ne ato wɔ nti ɛnyɛ hospital na ɔsɛ ɔkɔ. Ɔwɔ sɛ ɔhwɛ India spiritual doctor akyiri akɔ Kumasi Ahema Kɔkɔbe 8. Ɛda ɛyɛ Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada. Ɛna Kwadwo ɔbaeɛ ne ɛne ama adeɛ bi sɛ na ɛkɔ so. Ɔsɛ daabi, maame wɔ nie sɛdeɛ asɔre no sɛ didi ne ti a menyi nni. Na sɛ maa saa na ɛteɛ ɛna ɛyɛ reverse de maa no. Na yɛyɛ reverse de maa no na ɛka kyerɛ ne sɛ sɛ ne ho yi o sɛ deɛ ne ho yi ɔno ɔnkɔ normal church sɛ na ɔmo kɔ normal church na ɔnkɔ normal mmaa kuo meeting. Kɔyo ɔkɔ mmaa kuo meeting na maame n'ani bɔ no so apɛ n'ani so kyima na ɔde hwee fam. Mene wo kasa yɛ kɛse maame nano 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 ɛne hospital. Ɛno nti no saa yareɛ no bebree no ayɛ kɔtɔ ne ma. Nti sɛ wote hɔ na kɔgye osisi ho sɛ ah me yareɛ wɔm sɛ nyɛ mfie sei ɛnyɛ mfie sei yareɛ ntumi nkɔ afei de firi hefa ne nyinaa yɛ ntɔ yareɛ. Ɛno nti ɛtɛm yɛ me advice nipa sɛ sɛ wo yare no akɔ hospital baako mmienu mmiɛnsa ɛnan koraa ma ne ntɔ so. Saa sɛ ɛsi mpanyinfoɔ sɛ bosom anim koraa ɛkɔ ne mprɛnsa. Nti ɛkɔba sɛ ɔso ma wadwene kyerɛw biribi ɛna kɔdwo so afei so biem saa yareɛ ɛtaa ba anadwo yɛ yareɛ bebree wɔ hɔ sɛ dɔkta wode yareɛ de anadwo no ɛbɔ yareɛ bi ɛba anadwo biara yɛ abonsam yareɛ yareɛ bi daytime ne ho dendenden ɛduru anadwo akɔdwo adagye nipa so saa tam deɛ yɛ hɛnyɛn mu wo sɛ ɔpene saa hmm hmm ɔbɛyɛ saa na adeɛ akye Adeɛ kye so a ne ho denden no a na ɔka sɛ nyɛ ɔno koraa na ɛpene anadwo no. Saa nneɛma no nyinaa yɛ bonsam yareɛ. Na bonsam yareɛ no bebree sɛ na madi kan aka. Ɛmma kwa. Obie na obi nya bonsam yareɛ a biribi nhyɛ ase anaasɛ obi ɛnyɛ obi na ɛde maa wɔ. Nea ne wɔ ne kwan bebree na sɛ na das meka no. Bebree wɔ hɔ a tumi sɛ asɛm no kwadwo wonni fɔ. Na ɛsɛ sɛ sɛ nipa no ɔɔpɛ wɔ haw. Ɛsiane sɛ adeɛ bi a ɔpɛ so ɔyɛ na wɔasi akwan de ama no. Meka sɛ ebi ɔyɛ security. Yɛsɛ ma obi ɛnfa adeɛ nkorɔ so gate ɛna nipa si kyinkyin ɔbɛkorɔ sɛ security ɔyɛ n'adwuma sɛ na kyɛnɛ na ɔbɛpɛ kwan bi so de wafa kwadwo esi bebree hɛ esi aban adwuma mu especially position position minim obi ɔno obi pere position ɛwɔ akra na kwadwo ɔno deɛ ɔyɛ boss eti ɔba ɛɛ adwuma mu a na awia bɔ saa na waworɔworɔ ne shoe no na ɔde egu awia mu na waworɔ ne sɔ sɛ sɛ mframa yɛ dɛn afa ne nan kwadwo sɛ nkɛnyɛ asɛm bɔne. Na wei na sɛ wɔyɛɛ saa na nipa a ɔrepɛ no no ɛbɔ mmɔden ade aduro egu ne mpaboa mu. Enti ɔkɔfa ɛɛ akwadaa nkɔfa ne mpaboa no ba a ɔhyɛ. Afɔ hwɛ paa sɛ powder powder bi ɔde n'ayɛ omi dɛ sɛ mi ne obi ani asɛm adwuma wɔyɛ ne si ano de n'ahyehyɛ mu. Kwadwo kɔduru fie no ɔworɔ ne mpaboa ne ne nan nyina na abobɔ mpomponyan. Ɛyi na wɔde afiri he fa? Kwadwo asa agorɔ asa asɛmpa asa agorɔ asa asɛmpa 9 months na ɔnsi adwuma mu. Sɛ adwuma nso yɛ ma ntena hɔ sɛ ɔsɛ yɛde obi bɛhyɛ mo yɛde obi bɛhyɛ ɔno akte na papa yi so dade oh. Ɛno nti wei no esisi wɔ adwuma mu bebree nyɛ adwuma mu nko awareɛ mu nyinaa esi sukuu mu nyinaa esi ɛɛ edwa so nyinaa esi obi wɔ hɔ sɛ ah simesi yɛtɔ n'adeɛ paa obetumi apɛ biribi de ayɛ ɔno a ɔmma biem na ɔno atake over mo na yareɛ no so ɔpɛ de yɛ wa. Wadwene bɛyɛ hospital nti wode bɛyɛ hospital hospital sɛ no bɛba sɛ sika nyinaa hye kɔdwo yareɛ ma obi tumi tɔn n'aboro san ɛno sɛ mpanimfoɔ sɛ sɛ obi bɛnya wo a na ɛfiri yareɛ yareɛ ma obi atumi atɔn ne gyapadeɛ atɔn ne ka atɔn ne biribi ɔne hwee ɛso still yareɛ no ankɔ mo na ne nyaneɛ ne ɛtene sɛ sɛ wonim akyiwadeɛ no a anaa nakadeɛ a mo na ɛna ma no nyɛ nipa atiefoɔ atie nwanwa sɛ Wɔkyini saa. Wonim, Bible kura bi asi mu. Abere a Yesu Kristo dane ɛɛ yɛfrɛ no sɛ wine ne nsa no sɛ nsuo wine no a, wɔn a wɔn no sɛ ah na Yesu ɛsɛ kamakama sɛ wɔn ɔde gamia no no mɔfu yi nsa. Afei na ade nsa papa no aba. Eti yareɛ deɛ anaa wɔ problem a abayifoɔ no mfiti prɛko pɛ ma wohu baabi a ɛhɔ yɛ da. Yɛbɛdi kan ma ɔkyinkyin ara hyew sika ahia no afei yɛakyerɛ sɛ India doctor na hɔ no. Ɛnɛ papa bi baa me nkyɛn kwadwo mehwɛ ne sika no mewura hɔ oh. Ne nan ɛhyɛ mpaboa mu sie no ntumi nhyɛ ne nan no si awae oh. Ɛna ne nan mu ayɛ sɛ kɔɔ na ayi dot dot white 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 ne nan awae ayɛ kuro ne nan san ne nan eh, ne nan kɔ ne nan ne nan so mmienu atete. Wɔn sɛ adwuma ɔyɛ ɔpanin paa, wɔn hyɛ suit bɔ tie. Na nea nan yɛ yi, slippers kuro ntumi nhyɛ. Mo ɔbɛdɛ ɔkɔ adwuma mu. Wɔn sɛ dɔkta sɛ mi maa adwene nyinaa ne sɛ mi ho bɛtɔ nyɛ adwuma no koraa na mi dwene ho. Ɛnyɛ adwuma no koraa na mi dwene ho. Nti yareɛ ne deɛ. Sɛ ɛnka wo a, ayɛ sɛ kaa kwan no. Kɔntrata no line anka wo dan, ɔsɛ o kɔntrata onim adwuma yɛ kyɛn obi a. Ne ma ka wo dan deɛ ɔso wabɔn. Saa ne teɛ. India na sɛ ɛɛ sisei no yɛnte aseɛ sɛ yadeɛ ahodoɔ a da nipa so, yɛmfa bi te sɛ ɛyɛ stroke yadeɛ. Stroke yare. Yɛtumi tɔma ɛwɔ sunsun fam. Na saa stroke no ɛyɛ yadeɛ a yɛ tumi bi anaa yɛwɔ tumi bi a yɛfrɛ no stroke? Meda ase, Kwadwo. Sɛ ɛba yare a, ɛyɛ Nyame na abɔ. Na Nyame bɔ no, wamɔ no to this level. Ɔbɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wonom aduro baako mmienu pɛ na nka ho atɔ. Ba nipa yi nso no, wanom aduro bebrebee. But all we know ni sɛ stroke no bɛ start a, symptoms no start firi pressure. Na pressure no na develop na develop na ɛkɔtwetwe saa nneɛma wo nyinaa de aba. Eti ebusa ɛho sɛ wo nko ara na wonya pressure na develop to that level. Obi wa nduru sɛ develop to that level na ɛɛ ɛɛ sugar deficiency, which is diabetes, ɛso de ho aba abɛgye mu. Na ɛne ebusa ɛho sɛ ɛwo nko ana esan sɛ nipa no sɛ, ah, papa asim asi deɛ mede ne fa saa line wei so a, ɛna ɛbɛboa me. Wɔn na efi sɛ saa yare na ɔde ma wɔ bɛboa na wakɔ akɔtɔ na ɔde ama wo. Maame bi a ɔpɛ ne kunu agya no, amaamefo nyɛ wicked saa na maame deɛ, meyɛ sure sɛ ɔyɛ different maame ofiri different world. Ɔhyɛ n'akɔtɔ stroke yareɛ de maa ne kunu. Ɔde stroke yareɛ no maa ne kunu wie no, ɛna ɔka kyerɛ abusuafoɔ no sɛ wahwɛ bɛrima no abere, nti wɔn nso mmerɛ mehwɛ wɔn adeɛ, nti ɔgya awareɛ. Na wogya awareɛ akɔpɛ wawareɛ awareɛ ke gya papa ne saa na kɔe na ɔsɔ nfa ne hia ne nam ne baabi mpɛ ne ɔno so no deɛ, ne sɛ ɔsɔ ɔtumi tɔ yareɛ no ade ma no. Ne nyinaa ne sɛ ae tama papa no ne si so anam brɛ no, onyaa sika no, ɔkɔfa abaayɛ bi tete bi maa no. Nti sɛ nnɛ sɛ papa no nyinaa yɛ panin na ehia ne deɛ a, ɔso ne ɔno bɛtua ne so kani miwa so ne nipa no wɔ ma. Ɛno nti na deɛ yɛka kyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ nipa bɛbɔ ho ban. Wɔkyɛ sɛ wobɔ ho ban na wabɔ ɔma ho ban na wabɔ adwuma so ho ban. Kɔyɛ sɛ wobɔ ho ban firi saa nneɛma nyinaa no, ɛbɛyɛ den sɛ obi bɛtumi de saa yare no. Eti mente a mepɛ sɛ yɛhu sɛ yɛwɔ yadeɛ stroke a yɛka ho asɛm yi, yɛwɔ tumi bi a yɛfɛ no stroke a ɔyɛ saa yadeɛ no? Because ne ntɛm a mebusa saa ne sɛ wo kasa woka akyiwadeɛ because yɛwɔ obi a saa stroke no India de nato dɛm mfie bebree ahyɛ sika ɛwɔ fie, but saa nipa no wanya yaresa da kɔpem sɛ saa nipa no yɛde ne baayɛ a ne ho tɔɔ no. Kɔyɛ no bibi yareɛ ne deɛ sunsun bi no ɛtumi tu din sɛ wei pressure, wei diabetes, wei se biribi ani wɔ saa. Biribi ani wɔ sɛ ne mmom no yareɛ sɛ de bɛsi ayɛ wo no. Stroke no deɛ, ɛyɛ sunsunfoɔ no yɛtaa ka ne sɛ emubuo yadeɛ. Mubuo yareɛ so sɛ Kwadwo wɔ mefa sɛ wɔbubu nan yɛ nyinaa ɛnyɛ adwuma tó sɛ stroke fɔ dodoɔ naa ta te wheel mu. Na Kwadwo, obi a ɔte wheel mu sɛ ɔyɛ bubu ani, ɛyɛ bubu yareɛ ne yɛde ama wo. Ɛbɛ sɛ wo nti na ɛnyɛ adwuma biem, eti ne nyinaa ayɛ te sɛ ayɛ stick so, ayɛ dendenden. Wosɛ nti nso ɔsɛ ketimi yɛ flexible na etimi kɔ bɛ na ɛbɛboa ma ɔnante, bɛyɛ dɛ etimi anante. Na nea na amanfoɔ taa pɛ stroke tɔ ne sɛ stroke yareɛ no wɔde ma wɔ akwadwo okɔ te sɛ ewu na obi ebisa sɛ na ɔbaa so ne deɛ ebewu anaa. Kwadwo, ɔbaa ne deɛ egu na sɛ Kwadwo so obi yare a, ɛbɛ sɛ tene adwumasɛm ne sika n'adwene ni hɔ, ne tension nyinaa ne sɛ kwan ne bɛfa so a ne ho bɛtɔ no pɛ. De bi ɛno ano ɔdwene ho sɛ ne ho bɛtɔ no, sɛ ne ho bɛtɔ no. Papa bi a ɔbaa mi hɔ, ɔsɛ, "Doctor, mihu sɛ obi nante ne otu amirika na mehwɛ nsa na me kɔn adɔ sɛ yii, Awurade, nti dabɛn ne bɛtumi anante bi se, dabɛn ne bɛtumi atu amirika bi se?" Na onua na ɛteɛ ne sɛ wokɔ hospital a, ɛna ɔbɛ diagnose sɛ wo yare sɛ ne symptoms ti ɛyɛ yare wei na ɛyɛ wo, ɛyɛ pressure, ɛyɛ diabetes, ɛyɛ typhoid, ɛyɛ bi a ɛyɛ biribiara ɛyɛ ɔmo check a ɛma ɔmo di. Na yɛn yɛn ni saa di no sɛ ɔhwɛ aborɔfo di bebree ɔmo wɔ yare na sɛ ɔbɛyɛ bibi mu amu a, yɛn ni saa di no wɔ hɔ. Yɛn anim ansɛ bi a ɛyɛ malaria, ebunu yareɛ ne saa ɛnom ne ɛne asikyire yareɛ ne mogya borosoɔ ne adeade. Ne ho sɛ ɔbam sɛ ebi a yareɛ wɔ ni ɛbɔn no, ebi nipa no stroke no, sɛ nipa kɔtɔ yareɛ no ɔde ma no, wɔn de ɔkɔ ahonka sɛ ɔtɔ stroke ne ho nea ɛbɛyɛ ɔno abɛkɔ doctor bɛwie na ɔmu sɛ, ah, wɔyɛ stroke, wɔyɛ brain tumor. Ɛnna mi yɛ brain tumor bi wɔ adwuma mu. Ɔmo firi Accra ama saman. Wɔsɛ, "Doctor, ne tiri dwale saa." Mi yɛ de ne kɔ South Africa, mi yɛ bie ne tiri nso se yɛ ɔyɛ abere fɛ sɛ brain tumor. Epiepie mo, epiepie adwene no. Na awerɛhosɛm ne sɛ, nipa a na ɔwɔ saa birintu mu no, wɔne ne yɔnko bi na ne nam, na ɔno wɔ saa birintu mu. Na saa birintu mu na na ɔwɔ no, ɔne na ɛhwɛ no hospital, ɔne yare no bi. Wɔne na ɛhwɛ no hospital. Eti ɛbaeɛ ne sɛ, ne nkurɔfoɔ no fa akyi hu sɛ saa birintu mu, wɔn bɛtumi ayɛ dɛ agye sɛ san bɔ ne sesa de ma nipa. Wɔn ntumi nyini mfiri ne so. Na ɛsɛ esunsum yareɛ. Ana ɔmo tɔɔ birentumu no maa no. Na birentumu no, obi musa sɛ obi nkyerɛ ase twi koraa na kwadwo, ɔntumi nkyerɛ. Me koraa mentumi nkyerɛ ase otwi. Na mmom no, dɔkta pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ adeɛ bi a ɛwɔ w'adwene mu a ɛma adwene no piepie. Ebi wɔ koraa ɛtumi affect w'ani. Mo. Ma w'ani yɛ peepee. Peepee. Saa tumo no nyinaa n'anim ba. Na mprempren gye sɛ ebie so ansa na atumi ayɛ adwuma. Enti nea ɛteɛ no a yɛnim ne sɛ, yɛnim sɛ yɛwɔ sunsum mu yareɛ wɔ hɔ. Na ɛnnɛ, Kwadwo, wohwɛ Ghana ha, yareɛ no ɛmu abipɛn aduɔwɔtwe enum, 85%, ɛyɛ sunsum yareɛ nko ara. Na sɛ nipa no se metɔ yadeɛ ama wo a, watɔ, yɛato afa mframa mu, aba, anya wo. Na mmom sɛ ɛka nipadua no akɔ hospital ansa na akyerɛ sɛ wei ɛyɛ diabetes, wei ɛyɛ stroke, wei yɛ brain tumor, wei yɛ wei, wei yɛ wei, wei yɛ wei. Na nea na ɛkyɛn sɛ ɔno no bɛyifo no ɔkɔtɔ a, onim saa din no. Wɔsɛ mepɛ sɛ metɔ yareɛ de ma asemasi. Na asemasi a mede ma no, mepɛ sɛ da bi ɔsɔre a ɔka sɛ ne ti pae no. So ahu. Na nipa no, ne ti pae no ɔde saa deɛ no ama no ade kɔ. Nti ɔde saa de ma no sɛ ɔde kɔ a, sɛ ɔne ti paeɛ. Nti ti paeɛ na afei ne dɔkta ba bɛhwehwɛ mu sɛ ɛyɛ head ache anaasɛ ɛyɛ migraine anaasɛ ebi abɛyɛ twɛ so ɛyɛ ɛyi ɛɛ asoroben anaasɛ ɛyɛ tipaeɛ kɛkɛ anaasɛ ɛdeɛ ɛdeɛ anaasɛ asɛ ne akyekye ba ɔno deɛ ɔso ɔba bɛtɔ tipaeɛ ama wo tipaeɛ na ɔba bɛtɔ ama wo sɛ wɔn ahodoɔ bebree te sɛ ɛɛ ɛte sɛ akomayareɛ your heart ɛɛ heart burn wɔ hɔ your palpation wɔ hɔ holy heart ne holy heart wɔ hɔ ɔyɛ saa nneɛma no sɛ nyinaa nso ɛdeɛ no akoma no nti nipa de ɔkɔ a ɔne gbɛyɛfo na ɔbɛka nso ɔne onim holy heart na onim ɔsɛ me asɛm asi wɔ ha mpɛ sɛ metɔ akomayareɛ na watɔ akomayadeɛ na ɔde abrɛw nti ɔde brɛ ansa na dɔkta akyɛke na baako akɔka sɛ bi yɛ palpation, baako akɔka sɛ holy hand, baako akɔka sɛ bi a ɛyɛ ɛyɛ fɛn sɛ heart attack, asan na kyerɛkyerɛm na yɛ de aba. Wɔn na ɔsɛ akomayare na ɔtɔ ama wo. Ɔba ɔsɛ mi dɛ mi tɔ sisi yare ama wo, nti ɔtɔ sisi yare na ɔde ma wo. Ɛyɛ kwan bebree so ɛna ɔbɛfa ɔde ma mu. Obi wɔ ne deɛ ɔbɛtumi de abrɛ wɔ ne soɔ, obi wɔ sunsum no ane afrɛ kra no ne yɛde ama kra no tumi sɛ ɔbɛda a adeɛ hyɛ afɛ no wɔ bubu ah ɛsɛ nnura koraa meyɛ adwuma ɛso nhyɛ na nyɛ adwuma bia kakra mu na mbɛda ya nnɛ ne tena meyɛ adwuma so ma adeɛ kye nkwa mante me sisi o. Adeɛ kye yi, adeɛ kye obi a ɔyɛ adwuma yɛde bɔ no a, obi a ɔyɛ adwuma bɛ sɛ wɔse ɔte wɔtɛn de ɔbɛtɛn sisi mu de ka ɛno ano na yare naba te sɛ na meka sɛ yɛto aduro no. Obi wɔ hɔ a ɔto aduro a wobɛyɛ sɛ ohu aduro no a ɛyɛ ɔsɛ kakapɛ asɛ kakapɛ na ɔtete kakra aduro ne ato na aduro ne ato na adaa na wonya nsunsuanso efiri bɛyɛ naawɔtwe naawɔtwe 2 kɔnɔ sɛ sunsunsuanso asade ne ɛɛba wo so. Eti normally sɛ nipa ɔtɔ yareɛ no ɔde ma wa ɔno yareɛ na watɔ de ama onim sɛ ebi a sɛ na ɛkɔfa aba. Ɛte sɛ yɛabɔ obi dua, yɛbɔ obi dua a wonu sɛ ahyɛseɛ no nipa de ɔde akɔ akɔ akɔyɛ na amammerɛ ne abɔ dua. Eti duabɔ ne abɔ no wowɔ kɔ a wodi kan atɛste malaria positive anaasɛ ebi a fever ne saa nneɛma na atɛste. Eti ɛbɛma yareɛ no na ho atɔ na asan aba. Afei ɛba na asan aba vim, afei wɔsan akɔ na doctor asan akyɛkɛ so ɛyɛ ɛɛ ɛyɛ typhoid. Ebedi na nsa abɛsa akɔ na doctor asan debi a bɛkɔ bi a doctor kyɛkɛ obenya yare foforɔ abɛka ho na sɛ ɛnyɛ normal yareɛ. Na kwadwo yɛ dɛn na yɛde akora bi baa mi hɔ, akora bɛyɛ 17 years. Kulu believe sɛ akora baako yareɛ mako mako bɛyɛ six seven na ɔno so ɔwɔ pressure, ɔyɛ diabetes, ɔwɔ hole in heart, ɔwɔ typhoid, ɔwɔ te sɛ bɛ pirikisi, ɔwɔ gonorrhea, gonorrhea, ɔsan gonorrhea. Akora 17 years, sɔfo bi ba ɔsɛ onim hwee papa nso atete yie, ɔsɛ adeɛ a yɛka mmaa onim ade korɔ ɛsɛ okuta saa yareɛ no nyinaa bi. Nti efiri he ɛnyɛ normal ɛna ɛbɛma ohun sɛ yes, ndabi nyɛ ne honam ne mogya na anya no ɛno kura turudu. India deɛ ɛka yi, yɛnim sɛ nipa bi a wote asase wei so, yɛse yɛ sunsum fam no ana yɛwɔ bɔfoɔ bɔ ho ban, eti dandan nyinaa no sɛ biribi ba a wɔtumi kɔ twitwa gye wo na ɛyɛ no dɛn ne sɛ ho na yɛtumi to saa de ne fa sunsum sɛ mmara yadeɛ mmara wo so na tumi na yɛnhwɛ ha na tumi bɔ awura wo na ka wato hɔ. Kɔyɔ ɛyɛ sɛ sɛ kɛmɛ ma 100% correct question na musa na correct. Wɔn sɛ bɔfoɔ no asɛ nipa obɛnya mu kwan no, wɔte ase na bɔfoɔ no ayɛ weak. Ɔwɔ ne kwan bɛyɛ. Oh yes, o security yɛ mmerɛ a akorɔmfoɔ bɛtumi abɛwia wo. Ɛkwan bɛyɛ na ɔbɔfoɔ. Opono opono wode safoa to pono wogye safoa no di ebia na safoa no nyɛ papa nkurɔfoɔ do no ɔpem na wɔmɛwia wo. Abɔfoɔ de wɔn wɔ hɔ, that's the guardian angels, they are there working all right, but most of them are dumb, they are weak, they don't even work. Oni wɔn kora nkɛyɛ. Nti ɛma bayifoɔ no bɔ wura na ansa so na bayifoɔ no bɛbɔ wura onim sɛ wɔ guardian angels wɔ hɔ. Wowɔ abɔfoɔ mo hwɛ wo so 24/7. Nti ɔbɛ wɛkɛ awɛkɛ hu sɛ sei. Ɔsɛ ansa na kurɔfoɔ bi bɛba ofie no. Ɔsɛ ba ɔbɛ ba ɔba no wonya ne tu abɛto nso ɔso wɔ ɔba. Wɔ security wɔ kanama bulldogs ɔso ɔso ɔyɛ dɛ ɔbɛba. Onim sɛ wɔ guardian angels no wɔ but sɛ ɔso ɔbɛba. Nti wɔn anim na ɔreba no ɔbɛyɛ angels na ase wɔnya wɔn kwan. Pàṣẹ wate aseɛ very good. Nti ɛkɔba saa na definitely ɔbɛnya wo. But angels na yɛ wɔn asɛdeɛ. Nti wɔn deɛ na ɔsɛ wɔyɛ. Na ɔsɛ ɔyɛ deɛ ɔsɛ ɔma angels no ho yɛ den. Ɛno nti na sɛbi o obi wɔ ne fie na police guard kura soldier guard wɔ hɔ nom ɔsan tɔ bulldogs. Ɔsan sisi CCTV cameras. Owia ne dɔɔso asan pɛ bɔgra proof ne ho ahoa proof asan tum. Wɔn kasa asogyafoɔ ne apolisifoɔ wɔn wɛn mi nti no me pono me ntum agya ne saa daabi. Wowɔ angels no hɔ nti still ɔwɔ sɛ ɔba ne yɛpɛ ahobanbɔ de ma sɛ na meka sɛ ahobanbɔ no yɛ ma nipa bi ase na ɔnya bie sɛ sɛ woanyɛ bi a asɛm bɛtumi afo ase easy wode ɔkɔda a wada but wonim baabi a anadwo obi kuta picture ɔrekyante ɔreyɛ picture ne nneɛma wodeɛ wada o ɔreyɛ picture ne nneɛma deɛ ɔreyɛ picture ne nneɛma na sɛ obibi wɔ ho a woyɛ save ɛnyɛ saa deɛ deɛ ɛka wo deɛ agye sɛ ɔba na ɛyɛ nhwehwɛmu no nyinaa de ma wo ɛsiane sɛ ɛbɛyɛ nofe nofe before sɛ abusuafoɔ bɛhu sɛ ɛyɛ duabɔ ɛyɛ adutoɔ ɛyɛ sunsum yareɛ na aka akyi na wuwu ano. Nti saa no na yɛ sɛ ɛɛ ɔbɔfoɔ no a ɔbɔ ho ban no wayɛ mmerɛ. Wayɛ mmerɛ. Nti sɛ sɛ nipa no ba India spiritual doctor nkyɛn a. Very good. Wohwɛ mu na sɛ hu sɛ bɔfoɔ no a ɔbɔ ho ban no ayɛ mmerɛ a sunsum fam na wɔsɛ woyɛ ade de kanya bɔfoɔ no. Ɛɛ ma kanya abɔfoɔ ne ɛsan de bi ka ne ho. Wọn sɛ duru baabi a polisifoɔ wɔ ɛsi bi wɔn yi so wɔn sɛ dɛ reinforce anaa reinforcement. Ɛɛ reinforcement. Reinforcement wadanfo yi mi kyia no na ɔwɔ ɛyi ɛfɛn sɛ wadanfo polisi ni. Ɛɛ ɛyi ana. Awura fi ni di ɔwɔ central. Ɛɛ mɛ mi ya mi ya ka de di. Aa ka di ani akyɛ wọn sɛ duru saa na wɔn call for reinforcement. Ɛsɛ polisi na ɛta yi so saa aborɔfo no anaa sogyafo eti ɛbɛ saa na India doctor mo yɛ bɛ ma ayi angels no. Ɛyɛ ahoɔden foforɔ aka ho. Kyerɛ sɛ wɔn ahoɔden no ayɛ mmerɛ. Nti wɔn hia ahoɔden foforɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔbɛtumi afaete nipa no a ɛreba no anaasɛ yareɛ no a ɛreba no. Nti saa pɛpɛ ne asoɛ. Ɛnti na wɔka kyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ wobɛnya protection. Wonya protection a ɛma saa nyarewa no nyɛ easy. Kɔ nipa no ankasa ankasa ɔsate so ɔyɛ nneɛma sɛ ee dabi this place no going area. Sɛ ahwehwɛ koraa na bɛkɔ akɔgyina no ɔbɛfra ahwɛ ahwɛ no bɛpae. Sɛ nyɛ ahwehwɛ no sɛ ɛɛ ɔbɛto mpaneɛ a paneɛ no mma. Nipa no bɛba na ne mpaneɛ asa bɛtuatua ne dan no sɛ ei akɔ yi ɔɔden saa mpaneɛ no a yɛto no sɛ ɔto nipa no na nipa no ayɛ den a wo dan no a wotim no wobɛba baabi a special woti hɔ ne mpaneɛ no tuatua hɔ nti ɔsɛ ɔsan yi firi hɔ. India yɛtɔ yadeɛ ato ama obi a ɛyɛ anadwo dasuom nko a anaasɛ adekyeeɛ mu no nipa na wɔtumi kɔhyia no yadeɛ a yɛatɔ ɛnam frɛ mu. Nea ɛteɛ sɛ obi wɔ hɔ a ɔnim ofie ɔnim baabi a wɔnante yɛwɔ no ahorow bebree. Obi wɔ sɛ onim wo fie, onim ayi bia, otumi bɛyi w'ataareɛ na ɔde akɔyɛ adeɛ na wasan de abɛsɛn mu. Atade a wasi anaa? Mo. Obi wɔ nso a wɔnyɛ no sɛ onim wo din. Obi nso wɔ picture. Ne nyinaa otumi de fa so nya yareɛ no de ma wo. Na picture deɛ wɔn sɛ picture no wɔ sɛ onipadua no nyinaa hɔ. Nti sɛ ebi ɔbɛ sɛ onya problem wɔ wo nsa a ɔno ɔso yɛ. Ɔbɛ sɛ onya problem wɔ wo nan a ɔso ɔno. Ɔbɛ sɛ onya problem wɔ wo ti a. Wɔn sɛ obi wɔ hɔ a otumi sɛ ɔbɛ complain na wasɔ ne tim. Ɔsi ne ti dwa ne sɛ nka wokasa no koraa wɔnte kasa no ne ti na asɛ yɛde akuma ɛhyɛ ne pa ne saa eti wɔn a wokasa no wɔnte ba ɔno ɔno to ho sɛ ne ti no sɛ ne mu si yɛ no no onya wuo koraa nka obewu maame bi a yɛde no ba yɛn nkyɛn baka otumi mmea de sapɔ kyekyere ne ti dendendendenden mo wɔsɛ ne ti ne yɛ sɛ kum kum kum. Nti ɛtumi kyekye ne tiri saa na wɔde ne baeɛ a ɛsaneeɛ no sɛ ima na ti no kyekye ne ɔkura wɔn te sɛ yɛakyekyere ne ti mpo ne nyinaa ɛntɔ yɛrɛ ɛte sɛ saa sickle cells woyɛ no nso pam bi ɛte sɛ twerɛ yareɛ hwɛ kwadwo twerɛ yareɛ mprɛ pii no nipa abɛfie occasion bi kɔ so ɛna na yareɛ no yi ne ho adi yeah that's right ɛno gyina saa yareɛ no ɛnsaa nipa. Ɛnsae o. Wo a ɛwɔ wo so no, wo ara na ɛwɔ wo so. Gye sɛ wo yɛato ama ansa na aba wo so. Nti ɛnyɛ nokorɛ sɛ oyɛ sɛ obi twa hwɛ no so nu kora bɛba wo so. Oh, nyɛ nokorɛ. Ah, menim obi a ɔne ne yere awo nso. Papa no ankasa wɔtwerɛ. Ne mma nso no, obi anya bi, ne yere ankasa anya bi. Ɔma no didi nyɛ, ɔmo nni bi. Na sɛ yɛatɔ de ama wo ankasa ne abɔ odin ne atɔ yareɛ ne yɛde ama wo. Enti oduru baabi a nipa wɔ hɔ a na ɛtwerɛ yareɛ ne ba. Sɛ kɔdwo wate ase. Ɛno nti sɛ saa nneɛma no nyinaa ɛnyɛ ordinary yareɛ. Ɛ sɛ ohun ne saa pa a ɛyɛ sunsum yare nti ɔsɛ otu ho anamɔ. Na ɛmɛ nka sɛ o ma nante abrɛ. Ɛno nti India spiritual doctor yɛse Bible kura bi esi mu da. Tama Yesu dane nsuo no nwan sɛ nwan nsa o. Wɔn ka sɛ ah Nyame ba na wowɔ adeɛ correct sɛ hyɛ ɔbag mu abɛ wanfo aba ade so papa nhyɛ ne bag mu ohyira so na hyira so na dane yɛ. Ɛnu ntumi tena wonya yaresa da nso ba India doctor no wonya yaresa. Nti ɛma ne ha because kɔdwo ɔmo yɛ ɔsaa no na ɔmo pɛ sɛ ɔkyinkyina ahyew sika. Nti afei na ɔmɛka sɛ ɔmo kura ma brɛ ɛɛ mewu a menwu adɛn ewuo ɛyɛ baakofoɔ ayi. O sɛ nipa wa nante a ne ho sika nyinaa ahye ɔni kaprɛ afei nso wɔnya baabi pa. Ɛnti na mpanimfoɔ sɛ sɛ wofira ntoma pa a wonhyia w'ase. Kɔyɔn sɛ ɔyareɛ bi wɔ hɔ sɛdeɛ meka sɛ obi a ne yareɛ no ɛba anadwo anadwo. Yes. Obi a ne yareɛ no afea no hyia na yareɛ no ba. Menim obi a ɔnye mu a ɔbɛyɛ hɔ na ɛto atwa. Wɔnye ma first 3-4 months no ɔbɛyɛ sɛ na wabɔ dam complete. Gye sɛ ɔwo ansa na saa ade no so atete. Adɛn nti na ɔsɛ basa? Ne nyinaa yɛ ntɔ yɛ nyɛ just ordinary yareɛ. Ɛno nti na kɔdwo nim sɛ ɛduru mmerɛ bi na yɛkɔ hospital sɛ yɛkɔbɔ mpaeɛ ama ayarefoɔ moma yɛ kwan sɛ yɛnkɔ because adɔktafoɔ no ankasa gye di sɛ wɔn adwuma na wɔyɛ no dodoɔ no ankasa ankasa yɛ adwuma. Ɛno nti ɛnɛ me nuam doctors bebree no, medical doctors no bebree no, wɔn apɛ ani aka wɔn ani ho. Ɛnyɛ nwanwa. Yes, maame bi a ɔbaa yɛ hɔ, doctor bi bɔ yɛ di kyɛn ɔsɛ ah maa kɔ India doctor. Osini pɛn. Ah, wagye ne ka ne ɛsɛm sɛ na doctor so wapɔn duty sɛ ne ɔpie ohyia na pɛ na ogyina yɛ n sɛ adeɛ na ɛwɔ wɔn ho nti wɔn sɛnse ohyia na ogyina wɔn na wɔn de ne ti hwɛ mu ɔsɛ maa ɔbɛn na ɔsɛn reverse fa card no ma wɔn kɔhwɛ India doctor kyerɛ kɔ afa ne kɔ. Wɔsi doctor ayɛ ɔsi mesi fa no kɔ meyɛ doctor paa panyin egyina junior doctors ni bi ka no ho sɛ wɔn kɔ saa na wɔn kɔ fɔm ka na junior doctors ni kutakuta wɔn bag ne ade de kɔ gya wɔn wɔn kaa ho. Wɔsi maa bɔn sɛ doctors mesi na ɔka nampa fa no kɔ na ɔba ɛwɔ Kɔmfo Anɔkye hospital. Ɛhɔ soso maame bi ɔhwɛ ne yɔnko sɛ ama yare wei na ebi wɔ me ba so. Fa no kɔ India doctor nkyɛn. Ɛno nti sunsum yareɛ no ɛyɛ adwuma. Ɛno nti ɛnyɛ me nwanwa sɛ ɔmampanin Akufo Addo sɛ ɔbɛsi National Cathedral. Because ɔho sɛ yɛhia mpaeɛ, yɛhia ahobanbɔ gidigidi. Ɔho sɛ kwadwo, nea ɛte sɛ nka ne tete no. India deɛ di nsuo yɛ wode nsa yɛ nyɛ yie. Meba, mekyerɛ ɔdeɛ. Sɛ ɔkɔ anwonamam ne siremman mu a, anaasɛ wodeɛ menkɔ akyiri. Memfa nkɔ akyi sɛ wokɔ India a, ansa na bɛwura ofie bi a, ebi Kumasi a, store bi a ɛyɛ Indiafoɔ store, mekyerɛ wadeɛ. Wowura mu na apagya ti si a, wobɛhu sɛ anka atwɛdeɛ awoɔ na asɛ ahoma tuntum sɛm na yɛde mako awoɔ akyekyere ne sɛm hɔ. Ɛwɔ mini. Wokɔ Sirem ne Anworamam ne Nzimaman mu a, ansa na bɛwura fie bia na bosom si animu. Eti wode adwene pa na ɛba a, fine. Wode adwene bɔne so a, you are welcome. Ne nyina ɔmo no wobɛdi. Eti sɛ ade sɛ nyɛ sun ɛnyɛ honam ani na ɛyɛ sunsun na ɛbɔ awura fie hɔ a, adeɛ no te gate na no twɛn o. Ebi wɔ hɔ a saa nneɛma ebi wɔ hɔ eduru anadwo ɔdane ɛɛ gyata, ebi dane sebɔ, ebi dane kraman, ebi dane mmoa bebree osi hɔ ɔnwɛn efie hɔ. Okay. Ɛkyɛ sɛ India yɛnte aseɛ sɛ yadeɛ bi a ɛbɛba yɛn sraban mu biara yɛmfa no saa kwa. Ɛwɔ sɛ yɛpɛ ho anammɔntuo na yɛhwɛ sɛ wei ɛfiri he anaasɛ sɛn. Kɔyɛ ne nkyɛn te sɛ saa mɛmɛ kyɛ ɛno nti na nka ne tete no sɛ obi yare ne yɛpem no wɔ kuro kɛseɛ mu ɛnɛ ne nɛ kora wɔ hɔ obi yare ne yɛpem no wɔ kuro kɛseɛ mu anɛ yɛ mufa no kɔ ne kurom wɔn de no kɔduru ne kurom anaa abusua panyin anaa ne papa anaa ne maame na wɔn asɔre anante wɔn sɔre nante a wobɛwɔ asɛ nipa no abɛsɛ ei Jack Mete sɛ wo so yare o, onu ayɛ kam, ae, na me yare o, na mo papa mma mbɛfa me kɔ me kurom, ɛsɛ Nyame adom me ho atɔ. Adɛn nti na wɔbɛfa no kɔɔ ne kurom? Ɛso ne kurom yɛde no kɔɔ kora, sɛbe kafro o, mesrɛ ka, ɛbi kora na ɛhɔ yɛ kuro ketewa bi mu. Ɛso akonya yaresa wɔ hɔ, nipa no te Nkran, ɔte Kumasi, nyɛ hɔ na hospital akɛseɛ wɔ. Ɛde na yɛbɛfa no kɔɔ akuraase, ɛna ne ho kɔtɔɔ no. It tells sɛ biribi wɔ mu, ɛno nti na mprɛ pii sɛ obi yare a, wɔn fa no kɔ ne kurom. Ampa, wɔde no kɔ ne kurom na ɔbɛwu a ɔbɛwu. Sɛ ɔnwu na ɛyɛ yareɛ no pa na ɛbɛku no deɛ a, wɔbɛgye ne nkwa ma ɔno asan aba kurom bi na ɔnenam. India, mɛba wo so na yɛahwɛ sɛ yadeɛ dodoɔ a ɛba w'aso ɛyɛ a wosa. ma ɛyɛ anigyeɛ adansedie a ɛɛ ebinom di adanse bi wɔn nam bia wɔn nam bia bɔ odini no yɛhwɛ sɛ ne sa mu no ɛyɛ pɛ anaasɛ yadeɛ biara ne kwan a wɔfa so a Meda sa. Abusuafoɔ, yɛne India spiritual doctor ɛna ɛredi nkɔmmɔ, Time with India spiritual doctor. Yɛdi nkɔmmɔ afa yadeɛ ho. Yɛka yadeɛ bi a wo yadeɛ da wo so no wankasa no wonhyɛ nim n'adeban. Ɛnɛ nkɔmmɔ sɛ ɛsi kɔ no tie nie paa. Na yɛdi nkɔmmɔ wie a na wafrɛ India na wɔn adi nkɔmmɔ na afɔ yadeɛ wode akɔpie mu wɔ ahenema kɔkɔben na watumi aboa wo. Na yɛka yɛka nyinaa nso no ɔkaa na kɔkɔ wie sɛ nipa ɛwɔ hɔ a ɔsɛ nka wobɔ wo ho ban because a ɔba bɔne wɔ hɔ fapem a na ɛgyina yie a yɛto kora a ɛba a ɛbɛsan asa akɔ. Yɛsɛ back to the sender na sɛ ho asɛm no no nti mesrɛ wo ɛnɛ yi wohwɛ yɛn wohwɛ yɛn bi ɛnɛ na ɛda a ɛdi kan a wo ne yɛde ahyia ɛna wawɔ nkɔmmɔ wei wotie wode w'ani nso so ɛrehwɛ ɛne adeadeɛ a ɛyɛ India spiritual doctor. Madi ka ka kyerɛ sɛ n'akyi akwan no ɛwɔ Kumase Ahenema Kɔkɔben ɛɛti mu wɔn nsa nifa so ɛɛti mu wɔ signboard si hɔ a nipa nsa ɛdɛm awia da mfimfini ɛhɔ na India wɔ a ɔreyɛ adwuma paa nyɛ asɛm ketewa. Ɔboase ɛne Kumase kwantefoɔ no nso asɛm na mene mmienu yɛ kɛn nti sɛ yɛ ahobammɔ paa na wopɛ anaasɛ yadeɛ bɛn ɛna ɛtete wo wowɔ abɔfra ketewa wɔntumi nka wɔntumi nante a mesɛ wotua no amɔn na fa akoda no kɔkɔ pie mu hɔ na bia ntumi dɛ ɛnkɔ yie ɛmfa ma wo. Ɛdam kasakasa ɛna ɛsi fie anaasɛ sika kɔkɔɔ wɔ fie, abusua mo nyinaa monkɔ India spiritual doctor nkyɛn na afei no sika no ɛwɔ so ɔfama mu a ɔbɛfa ɛde ama mo na mo nso bɛtumi dɛn adie ama nkyirima nyinaa nso dɛn atumi adie ɛwɔ abrabɔ mu. Galamseyfoɔ nyinaa mepakyɛw ebi a afei wo nsa aka asase bi wopɛ sɛ ɔyɛ so adwuma, wopɛ sɛ ohun sɛ baabi a asase yi bɛbɛyɛ so adwuma yi sika kɔkɔɔ wɔ mu anaa sika kɔkɔɔ ni mu a, mesrɛ wo pɛ papa no akyira kwan na otu anamɔn mfa ma wo na wankasa bo nsa mpa anamɔn a otu yɛ no aboa wo paa na adansidie nso ama foforɔ paa. Eti hyɛ no so ɛma me saa so na ehwɛ yadeɛ yɛ kɛkɛkɛ yadeɛ ebi abusua a wote mu wo papa wo maame wo nua ba wo nua bɛrima bi wowɔ fa bi yadeɛ wei ebi da no so twe yadeɛ. Mesrɛ wo ɛnɛ yi woyɛ nhyira ɛyɛ India spirit doctor na mekamfo ɛde ama wo sɛ ahenema kɔkɔben bɔ mmɔden na wɔne papa no ɛto kɛsɛ na afei ɔmo wo paa na bia tumi kɔ yie ɛmfa ma wo. Eku dada eku atɔw etwa petepepe ato sɛ sɛ bra kuro ntumi mu ebi ani sɛ kɔɔ yɛsɛ abɛɛfo bɔ so nam ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛyɛ nokorɛ ne nyinaa mu no ibi sa hɔ a kɔdu papa n'anim a ɔba adi ɛde akyerɛw nneɛma bi ekutakuta mu biara na ɔbɛhwɛ na waka ɛde akyerɛw na afei wɔde nneɛma egu fam ɛde ama wo na biribi atumi akɔ yie ɛde ama wo. Yɛ India spirit doctor ɛna mekamfo ɛde ama wo. Wo baako no awu ahomawu asi fie, mesrɛ wo hwɛ ne kyerɛ kwan. Saa so na ahensɛm akonnwa bi atɔ fie ɛyɛ wo dea sɛ abusua panyin sɛ wɔmfa ma wo. Yɛ India spiritual doctor ɛna mekamfo ɛde ama wo. Nsanom na de hyɛ bi ato mu ntenten anaa na sɛ dwonsɔ kurobo wo panyin ahwɛ me wo dwonsɔ wo ba nso so da wɔ dwonsɔ wadwene a wonte ase, mesrɛ wo hwɛ ne pɛ ɛho asɛm ne ka ebiara biribi na ekuta mu. Yɛ India spiritual doctor na mekamfo ɛde ama wo. Honhom fam no honam fam yadeɛ bebrebee sɛ spiritual marriage ne nyinaa wɔtu aseɛ de ama wo, promise and fail anaasɛ spiritual marriage, stroke a ɛyɛ kan ebi ɛtete a, mesrɛ wo abusua mo nyinaa mo ntabere mo de hyɛ no na mfa nhwɛ kɛmfa no kɔ pie ahema kɔkɔbi eti mu na India ɔhwɛ na wɔn mmoa na yadeɛ no ase ntu kura na fa wodie ti bɛ dɛn ɛmuna fie. Love me alone, ɔsɛ dɔmi nko a, do as I say, do as I say. Ɛmaa no mu ntie mɛma nso mu ntie paa. Ɛnɛ yi ne nka first yɛ se ɔbaa okɔ awade akɔ awade pa na ɔde biribi ɛdɛn aba fie ne nkyɛn mu nso ɛdɛn ɛdɛn enya so mfa so. Ɛnɛ nneɛma no asesa ahɛgye ahɛgye ne nyinaa mu no nti deɛ kuta no hwɛ sɛ ne si tie ne to anammɔn, do as I say. Woka na ɔnyɛ yɛ a ne ho ntɔɔ no nti no hyɛ no so paa ma me ne kɔ pie mu wɔ ahenema kɔkɔben na India spirit doctor wɔntumi ɛmoa wo paa. Hyɛ no sɛ madi kan ka kyerɛ wo sɛ ɛda a wɔde yɛ adwuma yɛ Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada. Ɛda Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada anɔpa 7 de kɔsi anwummerɛ 9 na papa no wasɔre. Eti hyɛ no so paa. Ne numbers nso gu screen ase fa mu biara yɛdi nkɔmmɔ no wie sɛ pɛ papa no na ɔne ni nkɔmmɔ. India me ha nsi nɛteɛ to bo ase gye mfa kyerɛ no na afei twa namɔ no kɔkɔ pie mu ahenema kɔkɔ bi eti mu Kumase a Ɔboase ne Kumase Ɔboase ne Kumase kwantempɔn nso asa na mene mmienu yɛ kɛn na afei papa no ɔhwɛ na ɔmoa wɔ paa. Nti ɛho asɛm nyinaa no nti hyɛ no so na fa nama na emu biara na yɛpɔn a wafrɛ India na wɔde no adi nkɔmmɔ. India maame sa so wakɔ aba bio. Ya me deɛ. Na mebusa yi bi sɛ yadeɛ ahodoɔ ɛba wase aso ɛyɛ a wosa no woyɛ de sɛ mu no ne nyinaa ɛyɛ pɛ anaasɛ yadeɛ bia no kwan fa so a wosa? Kwadwo, meda ase, Nyame nhyira wo. Yareɛ no nyinaa ɛnyɛ pɛ ba. Nsonsonoe a ɛda yɛ hɔ ne baabi ɛne sɛ yɛyɛ hɔ no yɛnyɛ aduro nsi hɔ. Woba a, yɛgye wo din, wo maame din, baabi a wowɔ, baabi a wofiri. Ɛno na yɛbɛgyina so yɛde ayɛ aduro no yɛde aka wo. Enti ɛmfa ho sɛ moyɛ mmienu, mode stroke na ɛbaeɛ. Moyɛ nnipa mmienu, mode dwonsɔkuro na ɛbaeɛ. Moyɛ nnipa mmienu, obiara de kuro na ɛbaeɛ. Moyɛ nnipa mmienu, obiara de aniyareɛ na ɛbaeɛ. Nso ɛbɛwie ase a yɛma aduro na obiara deɛ nko. Sane sɛ adeɛ a ɛyɛ obi fie yie no kwadwo ɛsɛn obi fie. Ɛna ɛso akokɔ kra na ɛsono birikuro deɛ. Eti wontumi ka sɛ nipa asɛm esi yɛ adeɛ ɔyɛ yie ma mekɔ yɛ ɛbɛyɛ yie bia nneɛma. Wokra onyame na obi nyɛ dɛn na obi nyina hɔ. Ɛna obiara so ɔda odi sani asase so. Ɛna obiara so wɔ maame ɔde woo no. Ɔwoo no. Enti nsonson wɔ saa nneɛma mu. Enti sɛ woyɛ sunsundwa no amfa saa nneɛma no nyinaa ɛbɛkɔ akɔyɛ asɛm. Ɛno nti ɛma no nyɛ pɛ. Na nea na ɛkyɛn sɛ obi wɔ hɔ a ne deɛ no yɛkɔ adesrɛ. Yɛkɔ adesrɛ ne sɛn? Yes. Dabi kɔdwo wɔnyɛ sukɔ dɔ. Ae wei yɛka sɛ yɛkɔ adesrɛ a ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ sunsum adeɛ ɛne yɛkɔ. Yɛwɔ days yɛde kɔ ne yɛkɔ bisa sɛ ah nipa asɛm ne yareɛ no a ɛteɛ no sɛ ne ehunu wom. Eti ɔno no de adeɛ no ɔbɛgye ama sɛ me na meyɛ sei na mehia sei. Yɛdi ano da bi ade sɛ deɛ wokɔ dwuma yɛdi ano pɛpɛpɛ. Mɛgye wei, mɛgye wei, mɛgye wei. Wowie a ma ne nkɔyɛ sei wɔ ha ma me. Enti wɔn a wɔba ma so wɔn tɛn sɛ saa direction ntaa ma wɔn paa. Nkwanta nan so, nkwanta mmiɛnsa so, bɔɔla so, ɛne nsuo ɛtene. Wɔn a wɔba ma so yɛ adansefoɔ sɛ saa direction ntaa ne ma wɔn. Mpere pii sɛ mekɔ a ɛɛ direction de ma me sɛ nea eti ayɛ ne saa sɛ mayɛ wei na awie no wode saa deɛ no kɔgu hɔ a sum tumi nam ne ne ka sɛ ɔba bɛfa saa deɛ no afiri hɔ nti ɔbɛfa ho atɔ. Maame baa nkyɛn na mema no direction bi sɛ ɔnkɔnkɔɛ nti mema no direction sɛ ɔnkɔnkɔɛ na ne bɛ boy bi wɔ ɔyɛ kyingyifoɔ paa ɔkɔ sukuu wɔ baabi boy si ɛsɛ ɔmkɔ bɔbɔ anam sasa hama ne ade ade kumasefoɔ boy sɛ ɔmkɔ ɛɛ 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 kumase technical sɛ ne ɔmo ne ɛsɛ ɔmkɔ bɔbɔ kɛti mo ɔmo ne ɛsɛ ɔmkɔ bɔbɔ na ɔmo de so nyinaa hyehyɛ ɔmo bag ne ba baako ɛwɔ hɔ eti mi kyɛn direction yɛ ntoma ne ade ade ne nneɛma mu nneɛma no value paa eti boy ne nim sɛ ebi a ma kyerɛ maame sɛ ɔnfa nkoguo no mi ma ba bɛ sisa yɛ mo boys boys yi na mi baabi a maame kɔ yɛ ne direction kɔ ame so mi nti hɔ bi na mɛ ne ma ba bɛ sisa na ɔsɔ ɔkɔpɛ baabi tee dii anadwo baabi o eti wɔ hɔ aa ah na ɛnsa sɛ obi twam na ɛnsa sɛ obi fa na ɔhyɛ akɔfo ohun ade kɔ ɔsan bɛtɛw nti ɔso ɔte hɔ na ayɛ ne sɛ ase ne n'ani kum no na mframa kɛseɛ bi fa hɔ ara na ne so te ne prɛko pɛ ah afei mframa no fa sɛ wie no wɔsi daabi wɔhyɛ dɛ ɛda kɔtwam na watwɛ n'ani ahwɛ hɔ kɔyo ɔsɛ ɔkɔtwam a ɔtwɛ n'ani hwɛ na nneɛma no nni hɔ ɔbaa no ɔbaa no nkyɛn na ɔka n'anim straight kyerɛ sɛ dɔkta sɛ na meyɛ yɛ ei woyɛ saa de na abɔ waku o anaasɛ fira w'ani sɛ wɔ ani na ade hwɛ na efira w'ani so ɛ eti sɛ ɛma obi direction sɛ ɔnkɔ nkwantana so nkɔyɛ wei anaa ɔnkɔyɛ direction ɔnkɔyɛ si a wo me kɔ wo fie no ɛne ɛka kyerɛ me sɛ adeɛ ɛbɛgye nie na adeɛ ɛbɛgye nie sɛ ma yɛ wie dɛ fa biribi sɛ kɔto ama no ɔbɛba bɛfa afiri hɔ na ɔbɛfa afiri hɔ sɛ ɔma sɔn mpaebɔ no na nneɛma yɛ dɛ atumi yɛ yie di ama obi ba nkyɛn na yɛ ahennie na ahennie na ne yɛ yɛ ama na ne nana bi so adi adeɛ da ne nana ne di adeɛ da no ɛna na yɛ sɛ direction ne baa sɛ yɛma ne nkɔ ne nana ne nna so yɛnkyerɛ no adeɛ no nkɔyɛ wɔ hɔ nana ne kɔ no na ayɛ ne den ayɛ ɔsɛ ɔkɔ asɛm so wokɔ asɛ sɛ wopa ade di dara obi kɔ asɛ ɔnyɛ ɔhene bɔne bɛ ne wo solomon na ɔno kristo kese bɛ ne n'akyɛ so sɛ na ɔsan yɛ ɔhene eti mekyerɛ na apɛ na ɔma no so obetumi akɔ sɛ dɔkta obetumi akɔgya wo ne mo wokɔ nna no so ɔmo de ɔmo nkɔ mekyerɛ ne nneɛma ɔso ɔde kɔ nyinaa pɛ ɔkɔ yɛ apa wɔyɛ adeɛ no nyinaa kakra so wɔ wia pɛ na wɔhu image bi na ɛkasa kyerɛ na ɔka kyerɛ ne sɛ sɛ ɔkɔ ɔkɔ fie hɔ a anadwo no ma ɔnkɔ fie ahemfie ɔnkɔ hɔ na ɔkɔ ahemfie hɔ a akakra na ɔwura ahemfie hɔ a wɔnyini nan mu mpaboa na ɔnwura ahemfie hɔ no ɔwura ahemfie bɛyɛ hehehehe hehehe ɔno ɔsan ba ɔsesa mpaboa adwuma no ayɛ ama ɛnyɛ nwanwa sɛ aba gideon sɛ dɛn time asɛ ɔhwɛ saa direction na ɔyɛ si na bible edu baabi na ɔwɔ saa ɔka kyerɛ sɛ akakra na ɔduru a apam adaka no ɔnyɛ dɛn ɔntu anamɔ nsia meboa ɛni directions na yɛn na ɛba no yɛ direction na ɛba nyɛ yɛ nɛfɔ efiri bible mu pɛpɛɛpɛ na ɛba ɛnyɛ ba ɛyi direction bi abonsa na ɛkɔ so saba yɛ. Yadeɛ biara wɔ kwan a ɛwɔ ne direction yes mo. Ba yɛhwɛ ma mpɛn pii no anyɛ ɛɛ fɔ junction kwantanan a yɛ bɔla so ɛdeɛ nkoa na saa ne mmienu ntɛ. Ahohom wɔ hɔ ɔsɛ kwadwo mewɔ days a mede kɔ abayifoɔ camp wɔte ase dako fa bɛkyerɛkyerɛ wɔn a pɛ sɛ wɔkɔ abayifoɔ camp mɛkyerɛw yɛkyerɛw nneɛma no nyinaa de hyɛ osu nyinaa ase ɛɛ wo honhom no bɛkɔ wobɛkɔ honhom no de wobɛkɔ na sɛ honhom no de wokɔ a. Before sɛ ɔbɛko, ɛsiane sɛ adeɛ no a ɛyɛ maa wo no, yɛyɛ de ma yɛwɔ nea ɛkyere to yɛ bɔtom. Nti wɔn ntumi nyɛ ɔhwee. Nti wobɛkɔ as a spectator. Te sɛ na wokɔhwɛ bɔɔl ɛwɔ kɔtɔkɔ ne pass match. Wogyina na wohwɛ nea ɛkɔ soɔ. Na normally nea na ɛkyɛn sɛ san sɛ wonnim sɛ ha na mekɔ anaasɛ ha na wokɔ no. Wode ade no hyɛ wobɛtumi a mmerɛ nso ɛma wo so ade wotumi de kɔsi baabi a ɛfa sɛ bɛtumi ama wo so ɛde wokɔ tekyima ɛbɛyifoɔ camp bi different. Ɛna abayifoɔ camp so nyɛ baako. Sɛ wohwɛ Kumasi abayifoɔ camp no yɛ bebree. Kuro biara so deɛ yɛ bebree. Sɛ adeɛ ne san sɛ afei na ɛkyerɛw no ɛɛ wɔnsua ne yie na ɛma so tumi no kɔgya wo si baabiara. Na woanyɛ lɔki so ɛna ne ba no so ayɛ wo den. Because obi wɔ hɔ a ɔkɔ a ɔno bɛyie no ɛbɛtumi ayɛ easy sɛ ɔbɛnya bie. Nti wokɔ yɛ likely sɛ wokɔdu ahwɛ aduane a wɔn di no wobɛdi bi. Wodi pɛ dɛ nso sɛ ɛyɛ ɛyɛ anya bɛyie. Nyɛ n'akɔnɔ sɛ wonu sɛ minim obi a ɛnwom yɛbɔ ɛnwom ɛnwom no ɔntee da ɛnwom no bɔɔ baako kɔsi yɛ abɛ no ɔto bi kɔyɛ ohun bi da obi ɔsɔ ɛnwom no fa n'asom baako pɛpɛ no ɔto bi wosɛ ɔsan kɔ ti saa nipa ɔtumi sɛ ah wei obetumi ɛnwom tuni bi sɛ ɔde mi tena ɛnwom a ɔbɛto tuo ntakura mi nhunu to ɛnfam nti obiara ɔne deɛ nti sɛ wokɔ saa na yɛ ɛɛ cushions anaasɛ yɛ cautions ɛde ma sɛ no wei ti sɛ wei ti sɛ wei ti sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wonkɔ nkɔnya problem na abɛyɛ w'asomdwe. Na sɛ bɔɔla no nso abɛɛfo no wɔ hɔ. Yes, sɛ yɛwɔ adeɛ bi wɔ a yɛyɛ yɛbɛtumi ayɛ bi ama ne yɛde ama ahohoro wɔ anim yɛsɛ fa kɔ dwom fa kɔ baabi a nneɛma bebree wobɛhu but woantumi ankontrol so wobɛnya asɛm. Ɛno nti saa na ɛkyɛ nti no kɔdwo yare na ɛba no ɛne ɔhaw na ɛba no ebiara wɔ ne deɛ. Obi baa me nkyɛn mema no tɔmpɔm ntoma fufuo ɛne slippers black ɛyɛ maame no mu ta hyɛ kɔ ɛna ase asɔre no sɛ yie memene da ɛyie ntosoɔ ne ade no sɛ ɛna ɛta hyɛ ntoma fufuo bi ana black ɔtɔ bi ne slippers ne duku ɛkɔ maa ne nana ɛhɔ ana onya awoɔ obia ne ne deɛ ɛna saa nneɛma nso obia wɔ ne okura mu nti wɔnhwɛ kwadwo wɔnhwɛ firi saa angle na tɛm bi abɛyɛ adwuma a ɔbɛyɛ mistake ɛno ti na ɛtaa pɛ nkwantana so nso ne nyinaa honhom wɔ hɔ ne nyinaa mɔtia wɔ hɔ ne nyinaa abayifo wɔ hɔ bebree te hɔ nom ɔmo ɔmo pɛ nneɛma agye adi kɔm de wɔn mo doni sɛ ha na wabɛtena no ɛyɛ dɛn naa obi de bi bɛba ɛno ti na mpanimfoɔ se yɛnyina nkwanta so mpɛ mma ni nanso ɛhɔ ara na egyina yɛ yɛnyina nkwanta so ntwɛn wɔn ani ɛnso ɛhɔ ara na ɛsɛ gyina twɛn no eti woyɛ amammerɛ no yɛ na ɔbɛka twa to sɛ nkwanta fa musudie no nyinaa kɔ na kɔfa ne papa brɛ ɛna nipa bie no sɛ wɔn nante nkɔkorɔ so nkwanta eti nkwanta no so yɛkyerɛw nneɛma ɛwɔ nkwanta no so a baka nka wobɛsuro woduru nkwanta nka bɛpɛ ntɛm atwam wɔ hɔ wɔne bia hunu a wɔne bia hunu a woduru nkwanta no so nka bɛtwam wɔ hɔ ɛna baabi a wɔayɛ sɛ awora anaasɛ sɛ nsuo tɔ etimi tae ɛhɔ so ehu baabi te sɛ bɔɔla so so ɛhɔ so yɛ another dangerous area nkwanta mmiɛnsa ɛnso yɛ another dangerous area yɛ onua bebree wɔ nom a wonam a woduru hɔ abɛsɛ wobɛsɛnte nneɛma bebree saa nnua nnua wɔn nso wɔn nneɛma nti nyɛ bɔɔla ne wei no nko aso yɛ saa dare yɛyɛ wɔ hɔ de twɛn spirit ɛma spirit gye yɛ adwuma de kɔ na sɛ wodeɛ wohunu wohunu baabi a wɔsɛ wo control do na wawura mo wakɔpɛ nipa no yɛde sa de ama no fa ahodie de abrɛ nti mimi kɔ saa na mekɔyɛ saa nneɛma no wie a sɛ ɔma kyerɛ me sɛ saa deɛ no mate aseɛ mefa duro nka no na mmom mema ne nkɔ ha nkɔyɛ sei mema ne nkɔ ha nkɔyɛ sei mema ne nkɔ ha nkɔyɛ sei mema wo saa deɛ obi baa me nkyɛn ne man direction ɔkɔ na ɔka kyerɛ ne yere sɛ doctor no ɔyɛ bɛyifo ɔsɛ ah doctor no ɔyɛ bɛyifo ɔsɛ ɔse mɛhyia nipa bi sɛ saa nipa no ampaa mehyia bi ampa ho ɛyɛ na meka kyerɛ sɛ mesrɛ no menim sɛ ɔne sika ne ma ɔnyɛ momo ansa na waduru kɛyɛ tia no wɔkɔ na kɛyɛ tia ofiri kaa mu si yɛ apɛ obi a ne yɛ ne nan ne ya bags nsɛm ne kɔn bɛhyia no asrɛ nadeɛ ma ɔma ne bu mfu ɔn sɛ abɔfoɔ no ɛne ɔmo yɛ adwuma no kwadwo ɔmo tumi dane ɔmo nneɛma bebree na ɔmo ahyia nipa nti ɛhɔ ara pɛ na ɔkɔ a oduru santas na ne werɛ fi na osii fam na ɔse aka ɔmo yɛ ɛyi maa na oyi sika 20 cedis tu ne bɔtɔ eti osii fam kakɔ ɔyɛ ate ahwɛ ɛhɔ ara na ɔte ne obi kasa sɛ o ɛgya gyina yie na baabi a ogyina sɛ gata hɔ otwa ne ni a ɔsɛ sɛ ne nneɛm si hyene ne ho dwiri no no ɛhɔ na ne werɛ fi kura sɛ sika no kyɛ sɛ asɛ asɛm na ɛka no ahyɛ ne so nti ogyina hɔ bɛyɛ sɛ 2, 3 minutes asɛ ne ho baa ne ho so na obusa sɛ ɛna aberanteɛ mesrɛ o sika no nwanwa ana o papa hu mi sɛ ahoɔden nni me ho srɛsrɛ no madi ɔsɛ agya nyɛ saa ɔsɛ nyɛ saa na ɛyɛ sɛ ɔsɛ agya ɔtu ne bɔtɔm no kwadwo ne last 20 cedis no sɛ nkɔ bi akɔbɛ sama no ɔha na ɔde ne nyinaa maa no ɔde ne nyinaa maa no a ɔkɔ ne station akakra na ɔkɔfo kaa ɔtu n'ani na ɛyi saa sika bi ɛyi aba so ɛyi sika akufo ado sika 200 Ghana ne da hɔ. Wote 20 cedis no aka sɛ nya mfa so wɔ hɔ a. Eti Kwadwo, ahonhom no deɛ, wɔn dɔɔso bebree na obiara wɔ adwuma a wɔdie, na adwuma no nso nyɛ baako na direction nso nyɛ. Ah, India nkɔmɔ no yɛ dɛ, na asɛm wei mɛpɛ sɛ yɛmfa nhyɛ fridge mu. Ɔbɔ adeɛ yɛ adom a, dasɛ nɛ yɛbɛtoa so. Wei ni asɛm a na ɔtwɛ sɛ nɛ ɔbɔ adeɛ deɛ nkwakyɛ yɛ a yɛbɛtoa so, na because nsɛm a woka no asɛ baabi adu no, wobie case bi so paa. Eti India, yɛsɔre deɛ, menim kakra bɛka de twa to no, afei yɛsɔre. Yo, meda ase, atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Ɔtumfo Nyankopɔn nyɛ obi biara do. Kwadwo de sɛ buronya no a ne yɛkɔtie sim no, yɛsɛ sɛ Nyankopɔn mmɔ obiara ho ban na abayɛfo anane yɛ nkokɔ, anane yɛ nnwa ne nantwie ne ɔmɔ maka ɔmɔ mba India doctor nkyɛn deɛ. Ɔtumfo Nyankopɔn adaroma aba ahobanbɔ pampie mu ɔden de ama wo. Wowɔ ba hɔ, ntumi nkasa, ntumi nante nso, kurobo ɛtwerɛ yareɛ, wowɔ galamsey, woyɛ galamsey sɛ yɛ tututu, ɛhyɛ nfa, ɛyɛ dig and wash, ɛyɛ alovia, ɛyɛ pepepe, ɛyɛ ambulance, ɛyɛ bɔhwehwɛ, anaasɛ bia ɛyɛ biara na sɛ sample na sɛ India doctor sɛ bra yɛ Okumase Ahema Kɔkɔbi 18, ɛda Yawada, Efiada, Memeneda ne Kwasiada. Ɔbaa ɛyɛ nhwehwɛmu na ɛyɛ 50 cedis. Ewie a, nea aka wɔn biara yɛbɛka akyerɛ wo. Ho anso a ne ho bɛso, wobɛto ase ne ahyɛ ase de ama wo. Ɛnɛ awie yɛ nneɛma bebree kɔ so. Mɛntena ase deɛ onipa bebree wɔ yareɛ de wɔn ahyɛ dɛm yareɛ nti ɔnsɛ ɔmfata abusua nyinaa atwe ne yere kura agya na aka ɔno nko a. India doctor se bra. Wowɔ ani yareɛ sɛ cataracts na glaucoma anaasɛ ebi ɔno nso ɛyɛ owisiwisi, ɛyɛ okurukyekurukyɛ yareɛ bi, anaasɛ obi na abɔ odua yɛato wadu, ɛyɛ antoa nyama, ɛyɛ apɛɛpɛ, ɛyɛ bɔkyerewa, ɛyɛ akonodi, anaasɛ tongo bongo, emu bi a ɛyɛ biara, India doctor se bra nea no ntena se one on one. Yɛ Okumase Ahema Kɔkɔbin 18. Wodeɛ numbers ne fa ɛ 0240553682. Fa number no mmienu anaa afa mmiɛnsa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a woba na wofrɛ a wonyera. Mpatwɔ me si yɛ Okumase Ahema Kɔkɔbin 18 so, ofiri Ɔboase kwan so, Nkwa kwan so, anaa Asemfo so ne Odibi ase kwan na anaa Manso ɛna ɛba de ka kyerɛ dɛm sɛ mpatwɔ mesi wa Ahema Kɔkɔbin 18. Wosi Ahema Kɔkɔbin 18 a, korɔ so bra, nsa nifa benkum so wosi ɛsan bɔ no, ɛyɛ nsa ɛna awia dɛm yɛatwerɛ so India Spiritual Doctor Prayer and Healing Palace. Mipatwɔ yɛasoɛ no, ɔbaa ni hɔ. Wokɔ baabi no so o, yɛtumi yɛ ne India doctor tumi yɛ. Mipatwɔ ɔboa yɛasoɛ no, mmarima nkwa na ɛyɛ adwuma hɔ. Na awura mi hɔ no, adeɛ a bɛhu ɛyɛ kora ɛna Bible bebree gu mi table so. Ɛhɔ na bɛhu so wɔpie mu wɔ India Spiritual Doctor nkyɛn. Brɛ nkyɛn ne esiri Otumfo Nyankopɔn abasa ne n'ahoɔden ɛfa nto abrabɔ so na yare a ɛha wɔ mfe bebrebe a 2021 ɛkɔ na wiɛ still yare nda so di w'akyi di a, ɛyɛ India Spiritual Doctor ahwɛ ɛna ɔsa bɛka ɔfa wokɔtena wɔ nyɛ adwuma. Yɛsɛ bra, yɛde ansɛ ɔbɛba ne ɛno bɛtena ase ɛhwehwɛ mu ne nyinaa de ama wo. Otumfo Nyankopɔn nti ahotɔ ne asomdwie. Abusuafoɔ, na sɛ aha na ɛbrɛ bɛma kwan ma ɛnɛ nkɔhwehwɛ no yɛde mu bɛsia na yɛkɔ deɛ. Mpanimfoɔ kaa sɛ bi sɛ etuo nyɛ taafoɔ a ɛna ɛtoɔ. Anwummerɛ yi, me cameraman ɛyɛ Kobi Frank, saa nso na mebɔ wura mu ɛwɔ MCR nso a ɛyɛ Loretta, ɛna afei ɔgɛ aha ɔba tuntum so ɔno no ɔha adwene sɛ anwummerɛ yi ɔbɔ adeɛ nhyira mo paa, mɔbɔ adwuma ɛnya asɛm ketewa. Saa nso na ɛyɛ executive producer Otwi Nɔzɔ one aha nso, ɔbɔ adeɛ ɔnhyira wo paa. Yɛfrɛ me Banka Yoko, me Nyankopɔn no so yɛkɔ dasɛ dɛ ɔbɔ adeɛ adom a yɛbɛhyia akɔ biribiara. Yo, anuanom adɔfoɔ, ɛyɛ mo somfo India Spiritual Doctor na mote ne nkan. Bɛyɛ mfie bebree, mmerɛ bebree na dodoɔ no ate me nka. Na adeɛ baako a na ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ mpa bebree, o nnɛ mɛkɔ, kyena mɛkɔ, nnɛ mɛkɔ, nnɛ kyena mɛkɔ. Ofie abayifo na ɛdaadaa no nti wontumi mma. Ɛno nti na ama abrabɔ no ayɛ pii so de ama wo. Ɛno nti yɛka kyerɛ wo sɛ India Spiritual Doctor yɛ papa bi a watu kwan akɔ India man mu. Wakɔgye suahunu ne nteteɛ de aba bɛpie mu Kumase Ahema Kɔkɔbi 18 ɛredi dwumadie sononko de bɔ nipa bi a ɛbɛba yɛn nkyɛn. Ɛyɛ ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Nti nea yɛka kyerɛ wo ne sɛ w'ahobanbɔ sɛm nkɔ yie. Yɛka w'adwumasɛm, w'awaresɛm, nneɛma ayɛ basaa deɛ ama ma wohu nea wonya abrabɔ no ayɛ wo sɛ nomaduro no wa wo sɛ pɛ baabi na ɛfa. Ɛtuo ntumi ntwa. Nea India Spiritual Doctor ɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ wode woakyinkyin, woanante na nneɛma ntumi nkɔ yie ma wo deɛ a, bra bɛpie mu wɔ Kumase Ahema Kɔkɔbi 18. Ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Pakyɛw pii tie ne tie ne yie. Da biara meka, ahobanbɔ papa ɛyɛ kyɛn ayaresa ankorɛ mmienu. Deɛ nti a yɛka saa ne sɛ, ɛnɛ hwɛ kwan a abayifoɔ